Eh, onua, nanso yɛ da foforɔ a Nyankopɔn de yɛn nkwa akyɛ yɛn anaasɛ ɔde yɛn nkwa ama yɛn adom yɛn. Na yɛmfa n'asɛm ma Twedeampo Onyankopɔn. Na meka asɛm bi sɛ, sɛ akɔmfoɔ wɔ hɔ yi, wɔn a wɔkɔm yi, wɔkura podua kɔm no, sɛ wɔn nso wɔn ho yɛ wɔn dɛ saa, wɔn tete nwura mu nyinaa no, wɔnya twa a, wɔbɛyɛ dɛ, wɔbɛdie. Ɛyɛ abaayewa bi reka n'asɛm wɔ ha, ne nyinaa ne sɛ, ɛyɛ a ɔne kɔmfoɔ bi akɔ akɔda, na ɔne kɔmfoɔ no da wiee no, nsɛnsɛm a ɛsisisisi wɔ akyire deɛ ɔdɔfoɔ, mentumi nka, me ankasa mentumi mbue m'anum nto m'anum tɔn nka, gye sɛ ɛpue firi ɔno ankasa n'anum, ɛne esu a ɔresu ne ne maame mu nyinaa de no ayɛ dɛ aba hɔ, na ayɛ sɛ wafa ne kunu akyi na ɔne kɔmfoɔ no akɔyɛ dɛ akɔ akɔda. Yɛnkɔ nkɔtie mu nsɛm yɛ dɛ mmerɛ, na yɛba a, mo dɔfo, video no bi saa toa so a mobɛsa ahwɛ de aka ho. Me nuammaanom bi a me nsa aka wɔnom ha nkɔ nkɔdi nkɔmmɔ na yɛnhu wɔn akosɛm a anɔpa wia yi ɔde baeɛ. Ma me ma me nua baako aba nsa. Ɔba pa, me ma wo akye. Yɛda ɛyɛ na maa. Nyapɔ te sɛn? Ɛyɛ maa me ho yɛ. Wo din? Yɛfrɛ me kwa Yaa Kwadu. Yaa Kwadu. Mpakyɛ maa. Okay. Eh, mahunu Yaa Konadu wɔ ha. Ɛna menkɔ me sister wo te mfimfini, wo nso wo din? Pɔtɔ yɛfrɛ me Gifty. Ɔbaa Gift, um, twe w'akonnwa no brɛ ne mu kakra ɛma me. Aha. Um, Gifty deɛn? Eh, Goka. Gifty Goka. Okay. Uh, Gifty firi he na ɛbaeɛ? Pɔtɔ, mefi Mpobi. Gifty, um, Gifty wo firi Mpobi na ɛbaayɛ na menkɔ me nua baa ɔte me nsa bonkum so ɔba wo nso din. Mpakyɛ yɛfrɛ me Akosua Pokuya. Mm, Akosua Pokuya nso firi na ɛbaayɛ. Mefra Nkaase Mpobi. Okay, nti sese yɛwɔ Yakonadu wɔ ha, ɛne yɛwɔ Gifty ɛwɔ ha, ɛna yɛwɔ Akosua Pokuya nso ɛwɔ ha. Ɛno nti mahu sɛ Akosua Pokuya ne complainant. Akosua, ɛnɛ awia yi, anɔpa awia yi, wakɔsɛm ne sɛn? Ama akɔ osu baeɛ a. Me ba sɛ kasa. Ma akɔ sɛ anapa awia mbaeɛ a. Ɛyɛ mɛ yi bɛrima bi a me ne no teɛ. Gordon Gordon. Yɛfrɛ no Gordon. Na me ne no awo nkwadaa five. Ɔbɛyɛ me ho adeɛ ayɛ biribiara. Me ne no awo nkwadaa five. Mbusa no wei a wɔmfa ma me. Mbusa wei a wɔmfa ma me. Meka sɛ ɔma me sika nkɔbɔ me ti a wɔnyɛ. Ɔma me sika ntɔ mpaboa a wɔnyɛ. Ataade wɔnyɛ. Nti mbɛ ɛyi me nenam nkora fa deɛ ɔtɔ so ne ɛyi wei no ketewa yi. Menyim wo no ɛna ɔma me sika nkɔtɔ nneɛma wɔamfa ama me. Ɛna adwene baa me tirim sɛ mɛfa n'akyi. Ɛma mefaa n'akyi. Ama wɔse ayi ɔmefa n'akyi ama wɔyi wɔse obi ahyia no aka kyerɛ no sɛ ɛyi adwuma a wɔnyɛ nyinaa gyina meme so meme ka ho bi ɛna obusaa me obusaa me nso so meka nokorɛ no kyerɛɛ no ɛpa na akyɛw nyinaa ɔse still wɔne me ntumi ntena biem ama ne afrɛ no wɔfa ɛwɔ mfante aba Wɔn baeɛ nso manhu wɔn anim kɔpem sɛ wɔn kɔɔ man wɔn ba mɛyi Memenda no. Yɛsɛ wɔn ba Memenda no wɔn kɔɔ Monday manhu wɔn anim. Yɛsɛ wɔn de nsa akɔhu abusuafoɔ no maame mu abusuafoɔ. Ama wɔn frɛ me me deɛ mennim asɛm no mu hwee nti wɔn frɛ no me mankɔ. Na me papa nso so wɔ fie wɔn anka ankyerɛ no. Me maame nko ara na ɔkɔɔeɛ wɔn frɛ no ɔkɔɔeɛ. Nti wɔde abus ɛyɛ nsa akɔma abusuafoɔ no sɛ wɔne me ntena biom. Wɔde ɛyi mpaboa wɔde me nsa aba. Wɔde 50 cedis san ataa toɔ. Nsa no a abusuafoɔ no gyeeɛ no nso me papa wɔn amfa ammrɛ no. Ɛno ne nyɛ wɔde ɛyi nsa no da so wɔ abusuafoɔ no hɔ. 50 cedis no nso a ɛka ho no nso a ɛda so ɛwɔ wɔn hɔ. Sɛ wɔn akyɛ adeɛ ɔsesan mi ntumi nkyɛ. Me papa sɛ wɔn deɛ wɔnte aseɛ sɛ wɔn no nwuiɛ na wɔkɔgyaa me wɔ abusuafoɔ no hɔ. Nti me papa sɛ ɔno deɛ ɔhwɛ me afiri me kunu no nkyɛn. Ɛno nti na wia yi yɛde baa yi, anɔpa wia yɛde baa yi. Okay. Um, ɛno nti ɛna anɔpa wia yi Akosua Pokuya ase ɔde eh, n'asɛm no ɛbaayɛ na ɔmo dɔɔso nti ɛwɔ sɛ metie wɔ biara deɛ ansa na afei yɛabɔ awura mu nti ma memmra um, yɛ akonadu konadu yi adɔm hɔ. Eh, Kunadu. Ma. Wo deɛ ne Akosua Pokuya. Ma mpakyɛ me ba. Oo, wo ba ɔtɔ so sɛn? Ɔtɔ so nan. Ɔtɔ so nan. Asɛm yi a wɔka yi. Ma ɛyɛ nokorɛ paa. Kyerɛkyerɛ mu ɛ. Ma deɛ ɛyɛ nokorɛ ne sɛ, Akosua Poku a na ɔyɛ akwadaa na ɔda adwuma mu. Ɛna wo Gordon wobɛhuu no sɛ ɔbɛware no, wobɛhu me, n'agya ne ne na wɔ efie. Nti woba da biara a na yɛapam wo sɛ akwadaa no ɔsua, afei nso ɔsua adwuma, yɛmpene ma wonware no. Nti woba da biara a na yɛapam wo. Nti deɛ ɛpam no, deɛ ɛtɔ so no na wode kɔto w'asɔrefoɔ panin a ɔda asɔre no ano. Wode kɔto n'anim. Wode kɔto n'anim na asɔreni no panin no tu no anammɔn na ɔba a, agya ne ɛna hɔ. Wode bɛto yɛn anim sɛ akwadaa no, momma nipa Gordon no nware no, na sɛ ɔbɛnenam a ɔbɛkɔ akɔfa nyinsɛn a wɔnyɛ kunu na ɔbɛyɛ basaa no deɛ, wɔ sɛ ɔbɛware no a, yɛnye ntom ma no nware no. Afei yɛnyaa nteaseɛ maa no waree akwadaa no. Enti yɛnyaa nteaseɛ no, ɔna wɔfrɛɛ sɛ n'ahoboa nso nti wɔbɛba abɛbɔ kɔkɔɔkɔ. Enti ampa wɔde kɔ wɔbɛbɔɔ kɔkɔɔkɔ. Wɔbɛbɔɔ kɔkɔɔkɔ no awie na ɔgya wɔne no tete hɔ ara na ɛbɛpiem. Ɛbɛpiem akyire no na ɔse ah Ɛbɛɛ mu deɛ a, mentumi ntwe mpena ne no ntwe mpena ntena hɔ saa, nti mɛtutu anamɔn na mayɛ abɛyɛ ne ho adeɛ. Afei ɔtutu anamɔn bɛyɛɛ akwadaa yi ho adeɛ. Agya, me m'abusua ne ɔpapa abusua, yɛn nyinaa yɛtwa hyiae wɔ fidua no mu ma yɛgyee wɔ awadeɛ no ma me ɔpapa sɔɔ akwadaa yi pokua nsa de kɔmaa Gordon sɛ wo wo ho kani a sɛbi wanya na wo ne no bɛhyia no, wɔ nti gye no ne no nkɔtena. Afei Gordon gyee abɔfra ne no kɔe. Agya awoɔ no ara wawo ma mu enum. Agya yɛ te biribiara biribiara si a na biribiara na ɛna a na agya tie wɔn tete hɔ ara me mafa no sɛ me nua bɛrima prɛko pɛ me menyɛ me kunu yare da hɔ menyɛ adwuma me di paa nkwadaa num no wɔnhwɛ wɔn mo me pepere a me nsa ayɛ sei mekɔ bɛɛde meyɛ sɛ na ne nyinaa da me so menhu deɛ menyɛ. Mekɔkaeɛ a, ɔse ae, akwadaa no deɛ ɔntumi ne no ntena biom. Na mese wontumi ne no ntena biom a, agya a ɔwoo akwadaa no, ɔte hɔ. Adɛn nti na wo wɔte hɔ na wokɔgya no ma m'abusua, me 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 m'abusua fi, m'abusua, na womfa no mmɛhɛ agya nsam sɛ agya yi, wo dehyeɛ no, mentumi ne no ntena biom, eh, wakɔbɔ adwaman, mentumi ne no ntena biom, nti gye wo dehyeɛ na wokɔgya no ma abu, eh, eh, me m'abusuafoɔ, saa deɛ a me mente aseɛ. Enti mekɔɔ hɔ koraa na wɔatwa ahyia a wɔreka asɛm ma menya abufuo ne ayi Gordon nkurɔfoɔ no ham so paa. Manka sɛ me ne wɔn anham so a, ne yɛ nokorɛ. Deɛ wɔbɛka ne sɛ awadeɛ no deɛ wɔbɛgyaa no na ɔkɔbɔ adwaman na wɔreka a me mennya me ho nteaseɛ. Gyae ara na wɔbɛgyaa no. Na wɔgyaa no so a baabi a wɔn mede asɛm no bɛkɔ biara wɔn nso bɛba. Enti yɛtete hɔ ara ɛna me kunu kaa sɛ saa deɛ ɔmmra fie. Twa no pam, wɔmma Gordon no mmra fie na yɛntena ase na yɛnka asɛm no na asomdwoe mmra. Yɛfrɛ no frɛ no frɛ no a, wamma. Enti woyɛ wamma no, me deɛ mabu m'asom atete hɔ. Agya, me deɛ mehwɛ me nana mo. Mekɔ baabi a na mede hwɛ wɔn ade ade, wɔmma wɔn sika, wɔnyɛ wɔn hwee. Naano meka na ɛyɛ me ya, menni sika, me kunu yare da hɔ, mepam nkwadaa no sɛ wɔnkɔgye sika, wɔkɔɛ a ten cedi. Na mese ah, Gordon paa nkwadaa num no ten cedi na wayi ama no, wɔretɔ deɛn? Enti wɔkɔtɔɔ koko. Koko no, wɔhwie kakra ma wei, na wɔyɛ hwie kakra ma wei, na wɔtafetafe no wɔn nsam saa. Ɛna mekɔfirii, sista bi te hɔ na mekɔfirii mu sɛ, sista ma me mo na memfa mmɛsi me nana no so. Na wɔn maa me mo na mede bɛsii ne so. Ɛna agya yɛtete hɔ. Yɛtete hɔ na ano Kwasiada yi, na wɔno wɔasi wɔn nua no no, na wɔkɔ mekɔeɛ a, wɔn se bɛtiae sɛ Gordon sɛ nkwadaa nyɛ ne mma. Ɛnyɛ ne mma, ɛnyɛ ne mma. Ɛna mese, ah, ɛna mese, nyɛ ne mma deɛ a, mɛkɔ akɔbisa sɛ nkoraa no, deɛ ɛhe deɛ hene ɛna ɛnyɛ ne mma, deɛ ɛhe ne deɛ ɛhe. Nti wɔmɛyi akora koro mfiri me sɛ, ɛɛ, akora wɔnyɛ me ba, nti menhwɛ ne bio. Ɛneɛ mekɔɔ, me ne wɔn ham so. Deɛ boa no bɛka sɛ, wo ho fi, wo ho fi, wo ho ntomago ntomago, wo ho anyɛ akɔdɔ. Ne ɔdi m'atɛmpa, mesu paa. Mesui. Keka nsɛm a ɔka, nsɛm a ɔkaeɛ nyinaa keka kyerɛ me. Deɛ, deɛ, deɛ ɔde dii w'atɛm no nyinaa keka kyerɛ me. Mesui paa, maa mɛka sɛ masua, na me werɛ aho, na me werɛ aho paa Ɔse sɛ. wo ho fi. Ah, me ho fi, me ho ntomago ntomago. Me ba kɔbɔ adwaman na meka a, na wo, ɔma me nhwɛso nka na meyɛ. Mesɔre a, eh, wɔbɔ adwaman so, me ho kyere me a, mennya aduane nnie. Eh, mennya aduane, na me, meka kyerɛ no sɛ, mesɔreɛ, me, mawo maako maako, aka baako na du. Mensɔre mfa kyɛnsee mmesi wo fie sɛ, eh, nnipa asomasi, ma me aduane nkɔma me mma. Me ara na mebrɛ na mehwɛ. Me kunu yare da hɔ. Nso time biara no, mekɔpepere ara na me nsa, eh, manya bi na mabɛnoa ama me kunu, na me nananom nso anya bi adi. Na God, eh, yi no, chief no, memfa kyɛnsee mmesi wo fie sɛ, ma me aduane ni. Ɛna, eh, akwadaa no nso so, me nananom nso, memfa wɔn bɛyɛ sɛ, hwɛ wɔn. Na aka kyerɛ no sɛ, me, me, me ba no akɔbɔ adwaman, mentumi nhwɛ wɔn a. Ɛnneɛ me ne no koo so paa na mebaa fie. Yɛbaa fie, yɛfrɛɛ wo Gordon sɛ di sei ne sei. Ɔka kyerɛɛ sɛ ɔmfa ho. Wɔsomaa me sɛ menkɔma ayi no, chief no nnidi m'atɛm. Na mese saa. Na meka kyerɛɛ no sɛ, Mekɔsamaa no sɛ me ho ofi deɛ a, woto wo ho nyɛ fi a, ka wosɔre koraa wompɛ nsi, na ka wonnware. Me ho ofi deɛ, ɛnneɛ mede no rekɔ ahemfie na wabɛdware me. Na nkurɔfoɔ se menyae na memfa no mmra, na mede no ba Marko so a, ɔbɛka bi ama me. Ɛnna maa mede baeɛ, ma no ma nante seɛ no. Okay. Eh, meda ase Konadu. Konadu ɛyɛ Akosua Pokuya ne maame. Na menkɔ Gifty so. Gifty! Ma. Wo nso woyɛ ho dɛn? Mpakyɛw m'ase, ɔno yɛ me kumaa na maame yɛ m'ase. Oh, na kyerɛ sɛ ɛɛm wo nua bɛɛma. Wei nua bɛɛma. Ah, wei nua bɛɛma na wowaa no. Yoo, na deɛ na Gifty nso nim fa ho? Ah, mepakyɛw o, mmerɛ a nsɛm no ɛrekɔ so no, me deɛ menim kakra. Mewɔ hɔ ara na da koro Gordon frɛɛ me sɛ ɛɛ m'ase wɔ he? Na mese, Oh, mate sɛ ɛse ɔkɔ afuom, nti no saa deɛ a ɔba a mɛfrɛ no. Na ɔse, Oh, ɔmo aba a ɔmo reka asɛm no nti no memfrɛ m'ase no ayɛ dɛn, anaasɛ memfrɛ obi foforɔ na yɛnhwɛ sɛ yɛbɛnya no a, me nso na mewɔ me fie. Nti ɔfrɛfrɛɛ me saa ara na akyire menyaa m'ase. Na ɔno nso firi afuom, nti ɔno nso kɔbaeɛ, ɔhwie nsuo gu ne ho ara na ɔfaa kwan sɛ ɔrekɔ. Me deɛ ɔkɔeɛ no ɔse ɔmo abɔ akonnwa. Ɔno kɔeɛ no na bɛɛma ne n'abusuafoɔ Ɛna m'ase ɔno nso n'abusuafoɔ bɛhyia a wɔagye nsa asi hɔ sɛ wɔabɛgu awadeɛ no. Nti me deɛ, deɛ menim ara, nti m'ase baeɛ no, ɛna mebisaa no sɛ, na ɛdeɛn na ɛsiiɛ? Deɛ sɛ woakɔgye nsa no, nka ɛnni kwan sɛ wokɔkɔgye nsa no because ɛyɛ me a, nka me mengye nsa no ɛmfa mma, kye sɛ papa no na bɛgye nsa no. Na ɔse ɔno no, ɔngye nsa biara, na abusuafoɔ no ɔkɔeɛ na nsa no yɛ dɛn? Asi hɔ. Saa na ade no kɔeɛ. Nti me ɔsɛnde recording bi maa girl baako wɔ yɛ hɔ sɛ wakɔbɔ adwaman, wakɔfa akyire dɛn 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 nti ɔgyina so na ɔde agyae no. Ɛna me meka kyerɛ no sɛ ɛnneɛ ɛnyɛ ne kwan so fine woregyaa no a ɛnyɛ ne kwan so. Me m'adwene ne sɛ ɛyɛ papa na ɛde ɔba no maa barima no. Nka ɛbɛyɛ a nka ɔmmra fie na nka papa no anim no ɔnka wɔ papa no anim sɛ bi ase mewɔ hɔ na abusuafoɔ no frɛɛ Gordon no wɔ fon so paa no kyɛw sɛ bia deɛ ɛkɔ so no ɔmo yɛ dɛn nka ɔmo ngyae mu ma no nka but still Gordon se awɔlɛ no deɛ deɛ Akooso ayɛ no nti no kyenkyen a ɔne ne yɛ dɛn ɛntena ɛna ne papa baako kɛ saa deɛ ɛndeɛ ɔmbra na nka ɔmo nka besi ɛndɛ a yɛkasa yi Gordon aba kurom hɔ bɛyɛ 2 times ɔsii papa no fie hɔ nti me so maa awie nkra a papa no de maa me ne sɛ ɔte sɛ ɔyare ɛyɛ makumaa no Ɛyɛ m'ase bɛɛma, ɔyare, nti mese seesei a me nso na mewɔ ɔmo nkyɛn, na ɔse saa deɛ ɔntumi nti me memmra na deɛ ɛwɔ hɔ biaa no yɛmmɛka na sɛ ɛba no efrɛ koraa ɔno ara bɛfrɛ na ɔno ankasa akasa ɛhaa nti no ma. Yo, na ɛyi ɛ Yakoradu ɛ wo ne ɛm Pokuya papa nte biem ana mo ntem atete? Ma mpakyɛ me ne no te. Mo da so wa? Mpakyɛ ae. Okay. Me mɛba so na ma menkɔ Pokuya so ansa sɛ sɛ wɔno ɛna biribiara egyina ne so. Ɛm Pokuya. Ma. Hmm. Asɛ ɔwɔ akyire ma me. Ɛm ɔmmɛn afidie no na n'ano nhwɛ mic no. Ma w'ano nhwɛ mic no ma me paa. Yo. Kwan bɛɛ so na wofaa so hyia Gordon? Na na metontɔn aduane wɔ sukuu mu. Na sista bi baako tɔn nsuo wɔ hɔ nom. Na wɔyɛ adwuma wɔ ɛyi kurom hɔ ara baabi. Ɔno site hɔ nom. Ɛna yɛkɔɔ hɔ nom. Wɔtɔn nsuo na yɛde nsuo no kɔɔ hɔ nom. Ɛna ɔno huu me. Ɔno koraa wamfa anyɛ dɛ anka ankyerɛ me. Wɔde soɛ m'adamfo so sɛ m'adamfo no mmɛka nkyerɛ me. Na m'adamfo no de bɛtoo m'anim. Ɔde bɛtoo m'anim na mese yoo mepene so. Nti ɔno koraa ɔde too asɔrefoɔ no anim sɛ ɔne me mmɛkasa ama asɔrefoɔ no baa hɔnom. Nti asɔrefoɔ no ne me bɛkasaeɛ no wɔyɛ meyɛɛ sɛ me maame nni hɔ nti wɔn nkɔ na anwummerɛ no wɔn ba. Nti anwummerɛ wɔn ba me hɔ no na wɔn kɔ wɔn na wɔn ba me hɔ nom na wɔn san tra kɔɔ me nua baako bi hɔ yɛfrɛ no Maabena ɛna wɔn kɔɔ ne hɔ nom nti wɔn kɔɔ ne hɔ na wɔse ɛyi wɔn se ɛɛ Godwin pɛ sɛ wɔnyɛ wɔn baabi wɔ ha na wɔpɛ sɛ wɔn bɛka ma no ɛna me so ɛna me so ɛyɛ sɛ ɔbaa bɛyi nti wɔn de Maabena epire firi dɛm na wɔn sɛ ɛɛ maa wei ɛna yɛn de yɛrehwɛ no na. Wɔn ka ma wɔn ka no sɛ yɛ adwuma nti me koraa a me me yɛ no me wɔ hɔ na wɔn betwa mu kɔɔyɛ wɔn betwa mu kɔɔyɛ na maa bra no baa me hɔ nom na ɔsɛ ɔyɛ asɔrefoɔ abɛsɛ na awale ama Godwin na me sɛ saa nti. Maa bra no sɛ asɔrefoɔ abɛsɛ wɔn no awareɛ ama Godwin bɛrima na ɔsɛ ɔpɛ wɔn. Ah, na ɔso ɔpɛ woɔ no ɔde sii hwan so? Ɔde sii m'adamfo. Ɛna m'adamfo no bɛka kyerɛ me na ɔsan de too asɔrefoɔ anim sɛ asɔrefoɔ mmɛka ma no. Na m'abra no yɛ hwan? Me nua. Wo wo nua? Ɛna Godwin na ama asɔrefoɔ abɛka sɛ ɔmo mmɛsrɛ wɔ no na wadeɛ. Saa bɛ no ɔse wo pɛ wie? Nyɛ ɔse me pɛ awie. Okay, na ne wate aseɛ? Ne mate aseɛ. Yɛ a wo ne no hyehyɛ hɔ? Mpakyɛw. Yɛ a na wo ne no ada like mo ayɛ sex? Mm, mm, saa asɛm no na ɔne me nnae. Okay. Nti ɛkyerɛ na mehu sɛ ɔne m'abra no ɔne m'abra no wɔ hɔ nom, me nua m'abra no wɔ hɔ. Hey. Nti na Ɛna me m'abra no koraa ɛkyerɛ no m'abra no yɛ sɛ mema mema nkɔgye wɔ kunu ɔne ne mpena ɔne ne wɔbɛwoa no mema nkɔgye no ɛma ɔne me yɛ dɛ yɛ aka wɔ ho ama me so aka sɛ sɛ saa na wɔbɛka kyerɛ m'abra no deɛ a wɔbɔ ayi wɔayɛ dɛ wɔbɔ wɔde mogya fra nti wɔmpata no ɛna yɛ so wɔpataa no menim sika a ɔde kɔɔyɛ. na ɔpataa no na me ne no te nti me ne no te no koraa me ne no awo nkoraa five meka sɛ ɔmo sika nkɔbɔ me ti a ɔmfa ma me ɔmo me sika nkɔ tɔn nneɛma a ɛnoma no ɔde bɛma ma atɔn no sɛ ɔno ne ɔmo ma kɔnhoma ɛno ɔno bi nso na mɛyɛ dɛn mɛyi yɛ a mɛyi su. Okay, yɛbɛba hɔ. Bere bɛn na wo wotee sɛ Godwin a wɔso wɔpɛ woɔ no awura w'abusua no mu akɔ akɔse wo ankasa wo nua pɛ yɛ a wɔpɛ na woano. Wotee no, saa berɛ no a woteeɛ no, mepɛ sɛ mehu sɛ na wo ne no anya nna mu nhyiaeɛ. Ɛna eh, Maabena nso so no, ɛnyɛ adeɛ a na ebi a Ɛyɛ courtship kɛkɛ na wɔne no ada anaa? Mebusaa no, ɔse wɔn deɛ ɔne no nna ada. Wobisaa Maabena anaa wobisaa Gordon? Mebusaa Maabena na kɔbusaa Gordon, ɔse wɔne no nyɛɛ hwee da. Na ɛne esi dɛn sɛ mo ne nyɛ hwee da deɛ a, esi dɛn na yɛka sɛ wɔn adi mogyafra na yɛmpata Maabena? Ɔno na ɔkɔpataa no, me ɔkɔpataa no. Daabi, to bo ase. Sɛ ɔne no nyɛɛ hwee a. Yentumi mmɔ no kwaadu sɛ wɔ sɛ ɔne wɔn nso te a wɔadi mogyafra. Mogyafra kyerɛ sɛ wɔafa wo afa wo nua, wɔafa ni afa ba. So ɔte aseɛ? Nti the fact sɛ yɛse wɔadi mogyafra ne meaning sɛ wɔne Maabena ada. Me de ɛhɔ no deɛ menim ho hwee. Na mebɔ o, saa sɛ wɔakɔ akɔse Maabena apɛ ne adeɛ no, hwan na ɛbɔɔ wo amaneɛ? Ɛɛ ɛyi ɛfɛ no sɛ madamfo baako ɛfɛ no ɛyi ɛ mekɔ mi fi ne din. Wadamfo baako na ɛbɔɔ wɔ amaneɛ. Wabɛsi ma ɔkɔsi ma abena apɛ. Sɛ asɔrefoɔ no akɔ no hɔ akaka ama no. Na maabena nkɔ ɛbɛrɛ maabena te sɛ wo ne Gordon ɛwɔ hɔ no maabena ama amɛ confront sɛ sei ne sei ne sei. Ah ɔne me bɛkoe but ɔse ɔno deɛ ɔne ne na ɛnyɛ hwee da. Wɔne no nyɛ hwee da wɔsi dɛn ne wo bɛko? Ɔne no yɛ biribi. Ɛna asɔrefoɔ no nso a wɔn baa yɛ anka wɔn bɛsrɛ Maabena awadeɛ ɛde ama Gordon no nso mampinkyɛn wɔn ammisa wɔn hwee. Mepa kyɛ daabi. Maame ɛ saa asɛm no wotee da? Maame maame pa kyɛ mante da. Mete a ka mɛkɔ akɔbisa ka mɛkɔ a mempene. Firi sɛ onua pa nyɛ nkyɛn mante da. Na Mabena, adɛn na woanyɛ fast ntɛm sɛ aberanteɛ a wɔbɛse me pɛ na wasan abɔ awura m'abusua mu ɛsan ne me nua akɔda wɔnni suban nti mentwe me ho. Me name Afohyia. Yeah. Saa saa na menim na menim ho hwee. Na wo na wanya mfie sɛ? Na mekɔ na mekɔ eh, 20 years. Mmerɛ 20 years deɛ ne wo nsɔ bi asa wo maame. 20 years deɛ. Adwene wɔ fam. 20 years deɛ na wo nsɔ. Mabra ne wa mɛbɔ atwa bi a pipe mm, pipe. Ɔne ma mɛko dɛ ɔyɛ ne sɛ ɔno deɛ ɔbɛtwe ne ho. Ɔne ma mɛko anya akasakasa. Na wo kɔɔ Godwin hɔ nso adɛn wanka wo wo ne no kasa so sɛ Godwin adan ɛna apɛ sɛ wo wo keka anuafoɔ mmienu ti bɔ mu. Meka kyerɛɛ no na ɔse ɔno deɛ ɔne no nyɛɛ hwee na me nso ase ɔma bata no ɔmo sum no. Nti ɔsum no? Me nso ase me asɔ me me busa no ɔso wɔ ɔde kɔ ɔtɔ akokɔ ɛne sika kakra ka ho. Ɔfaa no. Ɔtɔ akokɔ na ɔde sika kakra ka ho. Wo wo se wa na ka yɛ. Ɛyɛ na abena ma. Ɔno no mom na ka kyerɛ me. Ɛna ɔde kɔ ma. Wanka hwee nkyerɛ me. I see. Nti um, wote wei firi hɔ kɔ no ɛna wo nso saa berɛ no na wo maame se na wosua adwuma. Wo nso se na wotɔn adeɛ na wohyia no. Ah, na saa tam no na wayi na asɛ na mete hɔ kwa. Na ɔte hɔ kwa saa de na ɔhyɛ adwuma awie. Mefiri na mekɔ me so wɔ Abidjan ɛna mebaa kuro na asɛ na mene adwuma bi ayɛ na sista bi ka sɛ mɛtete ne mu wɔ sukuu mu ma no. Nti no ne adwuma sua no? Ah, nti akyire na meme mekɔsua adwuma no a ɔno mekɔsua ade pam ɛwɔ yɛ asɔre ni baako ne ba baako nkyɛn na ɔde huu me. Nti ayi adwuma sua no mu no na ɔde huu wɔ? Na mede ɛfa ɛnyim yɛ. Meba na saa bɛ no wasua adwuma nya bɛɛ Afe anaa bɛyɛ mfe mmienu anaa bɛyɛ sɛn? Na me nkyɛɛ saa, ɛfa ne sɛ na ɛkɔ 6 months. Bosome 6. Mede nyim yɛ na asɛ na me nyim no. Meba, to bo ase, to bo ase ma me why? Me se na wasua adwuma anya baa bosome 6. Mpakyɛw. Ɛna Gordon de bɛbɔɔ soɔ no, eti yɛ moa, eti yɛ anaa ade pam? Na adwuma no eti yɛ anaa ade pam? Ade pam. Ɔhyɛ ade pam abosome 6 na ɔde bɔbɔɔ so. Wɔn na de wokɔto adwuma sua no mu. Wo maame anaa wo ara na wotontɔn adeɛ nya sika de wo ho kɔto mu? Ɔkyɛ me papa. Wo papa na de wo kɔɛ. Okay. Na wo papa yɛ adwuma bɛn? Na ɔyɛ mfuo na yare no baa saa no nti wɔnyɛ hwee ɔda fie. Ɔwɔ fie. Ba ne nyinaa akyi no ɔma wo sika ɛkɔ meboa. Mm. Wo nuanom yɛ sɛn? Ɛyɛ nine. Sɛn? Nine. Ɛnkono. Ɛna ɔtɔ so four. I see. Eh, maame ma puru mu agu ha. Ma nya akoro. Ɛna nko baako nkono. Ma mpa kyɛw. Hmm. Ɔmo nyinaa te ase. Ma mpa kyɛw ɔmo te ase. Oh, yɛ dɛ Kristo ase. Tí o bɛpɛ ni anya sɛn? Ɔkɔ bɛɛ 20. Bɛpɛ ni ɔbaa na bɛrima. Ɔbaa. Oh okay. Ɛna wotɔ so four. Wo papa um, ne ho nyɛ den na ɔde wo asua adwuma abosome 6. Wahu mm, wahu obi a um, wasua, wohu obi a wasua adwuma na wawie na n'abɔefoɔ gu ne nkyɛn na ɔyɛ na ɔmo twitwa na ɔyɛ na ɔsoma wei na ɔdwa wei koto na wei yɛ wei ɛyɛ a na ɛnyɛ ɔfɛ. Ɛyɛ na ɛyɛ fɛ. Mhm, ɛne awadeɛ. Nti na ma afide no wɔ ma ɛyi me nana na de afide no maa me machine na mede pom ade no maa me nti ɛbaa saa no menyim yɛ na na asɛ na me nkɔ na na me nana yɛ n'akyi na ɔbɛgye ɔbɛgye n'afide ɔbɛgye afide nti mu wie mɛ ntumi ansa ayɛ dɛ ankɔ sua Na awareɛ ɛyɛ wo fɛ kyɛn adwuma sua no a? Me name, Akosua. Ma. Na awadeɛ yɛ ɔfɛ kyɛn adwuma sua. Wohu sɛ obi ba hyɛ n'akyi a, wohu sɛ obi ne bɛrima nam ase a kaa me nko na meyɛ ɔno. Awadeɛ bɛyɛ do, awadeɛ bɛyɛ fo. Meboa. Meboa. Hmm. Nti wo ne no ɔse wo pɛ no a wote aseɛ no, ɛna ɔno nso no ayɛ serious. Wɔhu wo a na wɔba bɛhu abusuafoɔ. Mm. Na kyerɛ sɛ wayɛ serious nti no sɛ woanhwɛ no yie a you will fall in love, wobɛtɔ ne dɔ mu because nyɛ mmarima nyinaa meyɛ nhyehyɛ wo kakra, wɔhu wo maame koraa ne wadwane, wɔhu papa ne wadwane, na wɔyɛ a wɔasi mu pampampan aba fie deɛ wobɛsi dɛn hunu sɛ bi a wɔyɛ nipa bɔnfo anaasɛ biribi sa. Nti wo ne ne tenaeɛ no ɛdii sɛn ansa na wo fafuro mo startee sɛ mo motwe mpena no? Na ɛkɔ one year. Oh, nti wokɔ adwuma no ara kakra na wode fɛfra na wohyia no no a wɔbaa fie no ara na mesɛ wɔ sɛ yei manya deɛ ɔbɛhwɛ me nti ma menyae. Wokɔ adwuma no kakra. Wonyim yɛ na wogyae yɛ anaasɛ wogyae ansa na abɛnyem? Menyim yɛ no. Na madam no sɛ me ne da deda dodo. Na me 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 ntena fie na me wo wie a maba. Okay. Wosi wohyia no no na ɛkɔ ɛkɔ bɛyɛ sɛ one year ansa a wonyinsɛn. Okay. From day a wode hyia no wɔbɛhunu w'abusuafo a wo ne ne tena yaa kɔsi sɛ wonyim yɛ no, sɛn na ne wɔsi treat you? Hwɛ, mebisa question wei because biribi nti ɛna ɛma a woyɛ nea ɔyɛɛyɛ no, yɛbɛba hɔ. Enti no ɛm yɛse ɛyi Memenda Kwasiada bɛyɛ de o, sɛ Firifiada o, sɛ deɛ bɛn deɛ bɛn. Aha. Enti from day one a wohuu no ɔbɛhu abusua na ɔne wo tena yaa bɔsome mmienu, mmiɛnsa, nnan, num, nsia, nson, nwɔtwe, nkron, ɛbɛkɔ afe. Treatment ne te sɛ, one, w'adidiem, two, wokɔ adwuma a wo sika ɔde ma wo, three, wo ntaadehyɛm because wosua adwuma wonyɛ adwuma. Saa nneɛma no nyinaa sɛn na na ɛsi te ansa a wobɛnyinsɛn? Saa saa mmerɛ no deɛ na deɛ mɛka biara no wɔyɛ. Ɛdeɛ na mepɛ sɛ wokyerɛkyerɛ mu. Ɛdeɛ na wokaa no wɔyɛ hmm. kyerɛkyerɛ mu ɛ ɛ Meka sɛ ɔmo sika nkɔtɔ mpaboa deɛ no ɔde ma me. Ɔmo sika nkɔ bɔ me ti ɔde ma me. Mhm. Nti ataare no ɔde ma me nti. Hmm. Wadidie mu. Medidie mu nso no ɔde ɔyɛ. Ɔbɔ akɔhoma to hɔ na wano aduane. Na saa berɛ no waso aduane no a. Saa berɛ na anum aduane no a. Akosua mi no mi no nkɔmɔ. Na anum aduane no a. Wogye di. Na waso awade ampa. Waa dabi wɔnka sɛ ame. Waa wohwɛ wo ho wogyina nhwehwɛm na ahwɛ ho a wotumi sɛ oh yes. Um, Akosua Pokuya, maso awadeɛ mekɔ wade me ne Godwin kɔtena Owuo mu o, nkwa mu o, kɔpem sɛ yɛbɔbɔ aberewa a, yɛn tiri ho bɛfu dwono. Wogyina nhwehwɛ mu na ahwɛ wo ho saa berɛ no a, na wasɔ awadeɛ. Mebisa wo o. Akosua nkɔmɔ twetwe neɛ. Ah! Maame nkasa nhyira no o. Wɔn ka kyerɛ sɛ daabi a questions no bɛyɛ mɔ. Daabi deɛ ne no ɔkwan dɛn wɔ bɛrima hɔ. Because maame kura mi na me bɛba so. Saa nyɛ biara no. Ɛberɛ ɔsua adwuma. Ɛberɛ a Godwin baeɛ sɛ wɔbɛwaa no, na wo ara wohwɛ wo ba akosua apokua a, na waduru berɛ a ɛwɔ so ɔwadeɛ, sie kunu pa ayi, boxer, ɛ, noa aduane ma yɛ kunu, twitwi fie, ɛ, ɛ, hunu sɛdeɛ yɛsi kasa kyerɛ bɛrima, abufuo ba a, bɛrima bo fu a, deɛ ɔno bɛyɛ, ɛ, ɛne saa nneɛma no, yɛrebɛwo, yɛrebɛtete nkwadaa, Maame wo hwɛɛ hunu sɛ saa nneɛma nyinaa wa qualify ansa na asɔfoɔ no reba no mo gyae no de no ahyɛ bɛrima ne nsa. Ma na onuru so sɛ mperewa nyinsɛn no a wɔyɛ no me na wɔn sɛ menya ebi ano akɔfa na ɔde abɛto me so me nso menni bi nti wɔbɛka a mete aseɛ sɛ agya wɔmfa wɔne ne ntena na me nso so mentie ne kakra nkakra. Adɛn na wo ba no na ɔyɛ mmɛmasɛm na woasuro sɛ ɔde mperewa nyinsɛn bɛba? Ae, ma. Na ɔyɛ mmɛmasɛm. Mm, na mesuro sɛ bi a ɔbɛkɔ akɔfa mm. abɛto me so. Mm. Me so menni hwee. Mm. Na deɛ na Obi na wo awura fie a, hia sɛ yɛpene ma ne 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 tena na me nso so afutuo ne nneɛma nneɛma nso so meyɛ ma no hunu ɛyɛ. Na wo ayi ɔyɛ mmɛmasɛm adɛn na kɔm de no? Sɛ mɛ da ma ɛnɛ nkora yi wɔn a wɔn sika koraa na deɛ ɔbɛka na ma wɔn bɛtie o nkora bɔne nko ara na yɛawo wɔn. Wonyini sɛ ma ɛyi nkora ne dɔɔso nkono nti no ebi woyɛ no ntɛm ebi firi wo so koraa kɔ kɔpɛ no baabi tena kaa bi. Wɔn dɔɔso nti nyame adom no obi aba sɛ ɔbɛyi baako afiri mu a wei deɛ ha na kyerɛ sɛ wei no ɔno ara no so ama handkerchief kɔkɔ so hallelujah yesu ayɛ adeɛ baako nko hallelujah wonyini sɛ no nti na ama no kɔ yi. Maa mi nim. Aa ɛno nti na nkura no dɔɔso. Ɛna adɛn na wɔn deɛ mo mo nsa bɛ so. Maa nyɛ mmea yɛfunu bɔne yi nso na mesua sɛ meyi ato agu nti na maa me wɔ saa no. Na sɛ etumi bɔ yɛn ho ban. Sɛ tam na maa me nim hwee. Na wabisa maame. Maame nte ase. Na wo kɔ hospital na wo bebree bɔ ɔmo nka nkyerɛ sɛ maame yɛ family planning bɛyɛ bi ama wo. Maame kɔ yɛ bi na me te hɔ na m'ani so biri me na maame gya yɛ. Oyi yɛ. Mm, na m'ani so me te hɔ koraa asɛ dan e na maame yi yɛ. Mm, na sɛ. Yɛ no maa kɔ yɛ bi wo abɛgye kɔ bɔɔ so a na ma wo. Na ɛne ɛyɛ atɔ kɔndɔm ma okuna. Ɔbaa wo de ama no ahyɛ. Sɛ ma yɛyɛ family planning ma yɛn nso tumi yɛ family planning. Nti paapa sɛ sɛ wo ankasa wo ho me nso so menyini nkwadaa no dɔɔso yɛn nsa nso wɔn so nti agya wei deɛ matɔ ama kɔndɔm gye sɛ ne nyinaa ka family planning no. Another family planning nso yɛ twotwo. Sɛ ohun sɛ bɛrima ne sisi mu ayɛ den na ɔyɛ ntɛntɛm ahu sɛ adeɛ ne ba na watwe otu na ehwie gu fam ne nyinaa ka family planning ho. Yee. Na mesere ɛno deɛ wonim. Ɛnɛ makyerɛ wo. Sɛ wontwa abra. Ma matwa. Sɛ deɛ no ano no. Ka mekyerɛ wo bi. Na ade akɔ. Okay. Enti aha yɛ Ezra 94.1 FM akosɛm dwumadie no, ɛno ɛna wohwɛ na wotie no firi dwoada ɛde kɔsi efiada 11am de kɔsi 2pm. Hyɛ ne nso sɛ sesei sɛ afei na wakyɛnse on it a, yɛwɔ digital, enti no wommɔ dish, wontɔ decoder, no ara ne sɛ wo nso warescan wo TV no na wohwɛ. Okay, na kyerɛ sɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔfa nyinsɛn bi de aba na yɛnhunu bɛrima korɔ ɔne ne nyemyɛ na bɛrima no Enti ɛnneɛ obi ayi n'ani mu a, mode no hyɛ ne nsa a mopɛ, ɛno nti na woyɛɛ saa no. Okay. Na ɔkɔ, ɔde deɛn na ɛkɔeɛ? Tapoli, nkwantere, bankuta, dadesɛn, koropɔɔto, ɛyi microwave ho nneɛma deɛ emu deɛ he ɛna ne watotɔ agu hɔ. Maa me nkyɛnse kakra de meyi maa no. Mm. Sɛ na abrabɔ no ɛdene, nkwadaa no dɔɔso nti na maa mentumi ntotɔ nneɛma dodo. Nkwadaa no na asetena na ɛdene, bɛrima no so na ɔnyɛ adwuma pɛɛ yi ara na ɛdene ma me deɛ tɔ da deɛ ɔmbɛdie koraa no ɛdene nti maa metotɔɔ nneɛma kakra sɛ ɔmfa nkɔ. Ɔmfa nkɔ awade. Mm. Na akosua, wɔbaa w'afɔ w'asɛdeɛ ne sɛ nka bi kyerɛ meɛ wokɔɔyɛ no. Toa so. Ako mepɛ ntɛm o. Ah. Ma masɛ dada sɛ bi mɛnoa aduane ɛda me bɛrima no adi. Ebiem. Mɛsi no nneɛma. Ɛno nko ara. Na anadwo nso. Akɔ yɛn nkɔ na nyɛ virgin me nso menyɛ virgin yɛn nyinaa nyɛ virgin yɛne egu dan mu nyinaa virgin foɔ nim soro a yɛasoro mpo nyɛ asɛm ketewa ɛdeɛ ne yɛyɛ ɛna deɛ ebiem ɛno nko ara aduane bɛn na anim no ha aduane bia apart from ayi akore na akore me me mpɛ nti ntumi nti wo kuro mpo aba soso aduane yɛ dɛ wɔn ho siesie Wɔyɛ bɛrima ba na sɛ ɛm nobu ɔfu adeɛ na abɛyɛ. Wo kunu bu fu adeɛ na wo bɛyɛ. O ebi a me ma me me kasa kɔ fam. Mhm. Sɛ ɛbɛyɛ ɛmbro no deɛ nso ama me nso meyɛ dɛ me bu mfu. Sɛ ba saa na ebi a me pie. Mhm. Wo nsosɔ so. Ah, me nsɔ so. Mm. Nti wo ne ne tie nyinaa maame wɔamɛbɔ charge da sɛ ebi a wɔba no wɔ mu adeɛ wɔnsiesie ne ho wɔnyɛ wei wɔbɛbɔɔ saa charge no. Ma mpakyɛ daabi. Okay. Wo ne ne tena mfie sɛn? Akosua mfie sɛn na motena yɛ ansa na deɛ esi asie? 12 years ni. Hey! Wɔyɛ adeɛ. Mfie 12. I see. Ɛna mo awo sɛn? 5. Mo ba panin anya sɛn? 11 years. March oh. March yɛ ɔno wanya 11. March no benya 11 years. Ɛma sɛn mɛma sɛn? Mmaa mmiɛnsa, mmarima mmienu. Wobɛboro wo maame. Wo maame nya nine. Ɛno ano. Wo maame nya nine nti wo nso. Ɛno ano no. Hwan no ano no. Ɛsɛ wo mfie yɛ sɛn? 30 years. 30 years. Ɛna ɛno ano no. Sɛ wɔn abiem, wɔmfa bɛrima biem. Wɔn abiem. Ɛna na mɛware biem. Ɛna wobɛware biem a wosi dan mu biem. Okay. Enti um, sɛ menhwɛ wo mentɔ memma wo sika ntɔ aduane nni ɛne saa nneɛma no ɛstatee berɛ a na moakyerɛ mfie sɛ yɛawo sɛn? Nneɛma wo mmiɛnsa ɛna ɛhyɛ ɛstatee. Ɛstatee sɛn? Ɔse deɛ nti ɛna ɔstatee yɛ ɔtriti wo saa. So ɔse ɔma me sika de yɛ adwuma na sika no ahye. Hmm. Sika no nso ɔde ma me eh, sɛ mefa nyɛ adwuma no a ɛnoa bi na mɛyi aduane no aduane. Ɛnoa bi na mɛyɛ de ato pampers abɔ eh, akora no. Bɛrima no yɛ adwuma bɛn? No, ɔyɛ mason ni. Mhm. Nti sika no ɛhye a na ɔse me ɛna mahye no. Mpɛn dodoɔ sɛn na eh, wabɔ dwetire yi a se ahyeɛ? Mpakyɛw miensa. Miensa. Aha yɛ Ezra 94.1 FM na afei Ezra TV ahwɛfoɔ ɛne atiefoɔ. Yɛne um, Akosua Pokuya na edi nkɔmmɔ. Ne maame yɛ Akonadu. Konadu yi adɔm wɔ ha ɛna afei Nakum Ɔbaapa Gifty wɔno nso ɛwɔ ha. Ne kunu ɛde nsa ne 50 cedis a akɔ akɔgyaa no sɛ wabɔ adwaman. Yɛbɛba so na ɛyɛ step by step na afei yɛakɔ akɔduru deɛ nti a wɔkɔbɔɔ adwaman no na kyerɛ sɛ yɛaba hɔ nti yɛntwa yɛn ho mmra. Enti wɔ wɔ so wɔbɔ wo dwetire a na wahye no mprɛnsa no wabɔ wo dwetire ɛna mprɛnsa na ne nyinaa nso ahyeɛ okay ɛ sika sɛn na ɛyɛ a wɔde bɔ wo dwetire no. Kasa ntɛm. Ebi ɛyi ɛtwe ɔno ara maame kɔgye aburo ɛwɔ ɛɛ. Maame maame bi wɔ ekurom hɔ nom na ɛsa a na mayɛ no masan de made mede sika no kɔ akɔgye foforɔ. Aburo a wokɔ yam no mmɔre tɔn anaa? Mm, mpakyɛ aa mpakyɛ aa mhm. nti de ɛtɔ so so ɔmaa me 5 million sɛ fa no tɔn nneɛma na mekɔ fa nyaadoa ne mako ne ntɔsodeɛ mu saa no mhm. na mede yɛ de kɔ ɛtontɔn yɛ mhm. ɛna ɛno nso ɛbɛhyeeɛ ɛna ɔsan maa me 6 million sɛ mfa nkɔfa samina ɛna ɔno nso ɛhyeeɛ nti wɔse wɔma me sika a na ahye nti wɔma me sika bi mfa nyɛ adwuma bi. Okay. Nti first one no yɛ aburo wokɔgye na ɔma wokɔgye no wɔ obi hɔ ɛno deɛ wamfa sika ama wo but wokɔgye na woyɛ a na wakɔtua nipa korɔ ne ka ɛm ɛna ɛyɛ dɛn na first one no sika no hyeeɛ? Deɛ ɛkɔyɛ ne sɛ ɔka sɛ bi a ɔne sika na menwi so wei ne bi ɔde ma me a ɔmfa ma me. Okay. Na ma san da bi na ma yi nti ma ɛbɛ saa na ɛbɛhye. Nkwadaa no nso dɔɔso. Nkwadaa no nso dɔɔso ɛbɛhye. Okay. Nti ɛno hyeeɛ no a ɔsan ma wo sika 500 sɛ fa tɔn ɛno na nsɛm na anaasɛ de wode kɔyɛ bodwa bodwa. Good. Nti woansua sɛbe nyansa wɔ first one no mu. Sɛ first one no wɔma wo didi wo dwa sika nim na ahye. Wɔwie a wɔaba abɛbɔ ɔkwaadu. Sɛ wo nyɛ baa papa yɛ ma wo sika ne yɛahye no nti sika na dwa no adɛn na wɔka sɛ yi a wo nka nkyerɛ ne sɛ ɛno na wɔma wo yɛɛ no first one no a ɛhyeɛ no nti seesei deɛ wo nyɛ no saa woanka nkyerɛ Mayɛ meka kyerɛ no a ɔse ɔno deɛ ɔyɛ adwuma no ne nsa ɛyɛ sɛ sika wɔde bɛma mahyɛ mu. Wo pɛ danseni bi to hɔ mɛma wo o because biribi anna ho ɔbɛka kyerɛ sɛ ɔboa nti maame asomasi tie m'asɛm yi bi ma me o. Ɔnka ne nyinaa. Ɛkua wo ne me yɛ adwen. Tie m'asɛm yi bi ma me ɛmaa no sɛ sɛ every day bia you have to learn something. Because wɔde asɛm wei kɔto mpanimfoɔ anim a yɛbɛka sɛ ɔna anyɛ. Yɛ bɛrima ma osika di dwa a na wahye no. Wɔnom nso nka nkyerɛ wɔn sɛ sika no mu no emu na modidie. Ɔnka. Enti nka second one yi wo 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 wɔbɛgye na wo de first one yɛ example a wɔsi o wɔnya adwuma ɔde bɛhyɛ mu ayi maame bi adanseɛ maame tie bi ma me me kuru maame adwuma sei meyɛ ana ahye wɔ ɔmeyɛ didi wɔ mu sese wɔma me foforɔ ɔsɛn didi wɔ mu nti sɛ biribi si na wɔ kɔmpleni a maame me yiw danseɛ woanyɛ bi ɛna ɛno nso mo didi wɔ mu na ɛhyeeɛ ɛna ɔsan bɛma 600 sɛ fatɔ nsɛmina ɛna ɛno nso mo didi wɔ mu ɛna ɛhyeeɛ na ada ɛda bi ɔbɛma sika sɛ fa di dwa bi a na modidi wom ɛna bɛrima no nyɛ adwuma a modidi wom hmm? nti wɔkɔ a wɔma kɔ homa na ɔ na ɔde ma me nɛ ɛna kakra na ɔwɔ six wɔne sika bi wɔ no ho nti mewi so wei bi na nkora no kɔ sukuu a Menya sika mfa ma wɔn nti ɛno ara bi na yɛ na yɛ na meyi de ma nkwa no de kɔ sukuu. Hmm. Na sika no nso nɔɔso o. Hmm. Na sɛ wode 600 Ghana bɛdwene sɛ wobɛtɔ moko ne ntoosi a sɛn na ɛbɛtɔ? Nkora num. Nkora num atiefoɔ ne yɛ ma ɔba 600 Ghana cedis yɛse ɛyi dwetire hmm. fa bɛfa moko ntoosi yadoa gyeene kakra wahwɛ kakra. Ɛnoa bia so na ɔbɛyi aduane. Nkwadaa su kora bi wɔ ɔbɛ feɛ. Ɛdeɛ na ɛbɛtɔ ɛdeɛ na ɛbɛtɔ ɛna no ɛkɔ ɛkɔ ntoosi ɛtɔ wei baako sɛ. Nti wo kasa mu didi mu na bɛrima no wɔanyi sika a wɔnhwɛ a na ahye nkwadaa num plus ɔbaa ne bɛrima nnipa nson ɛnyɛ asɛm ketewa saa o okay nti wɔse wɔma wo sika biem nti efiri hɔ no na ne bo afu nti no wɔnhwɛ mo. Na wɔma me sika. Koraa. Koraa. Deɛ nkwadaa no de bɛkɔ sukuu. Nkwadaa no deɛ ɔno ɔyi wɔn dwane na wɔn kɔ sukuu a na ɔde kɔ ahyɛ wɔn nsam wɔ kwan so. Na ɔde deɛ. Sika no kɔ ahyɛ wɔn nsam wɔ kwan so ɔma mi bi. Na ɔno nso ba a ɔma wo sika saa na aduane no ɔno nso ɔbɛ fie adeɛ na ɔdie. Ɛbɛ saa na ɔno wɔn di na kɔnta hɔ na ɔkɔ didi yɛfɛ na agya. Na nkwadaa no nso pɔn sukuu bɛduru fie bɛsi dɛ na wɔn adidi. Ne nyinaa da me so. Ebi a me maame me maame hɔ na yɛ na wɔn ti adidi. Okay. Nti saa ɛno na ɛma wokɔfa mpena no? Mepakyan. Um, wokɔfa saa mpena no na wo kunu atu kwan anaa? Mepakyan. Na ɔkɔ yi? Na mepakyan no wɔkɔ ɛ. Ɛyɛ wo asɛm na na ɔkɔyɛ adwuma na ɔkɔyɛ adwuma wɔ ɛboa kwa. Wotumi nya ano ntɛntɛm. Ɔkɔdii nnasɛn wɔ hɔ? One month. Wɔkɔ wɔanya wo sika. Mpakyɛw sika wɔde maa me ne sua me frɛ no me me esan me frɛ no ɔse ɔyɛ adwuma ne nsa nka sika. Ɔde sɛ na maa wo ansa a wotu kwan yi. 2 million. Okay. One nti bosome eh, saa. Saa saa mo nso na me nyɛ na me ne tɔ hwee. Na wonyim ɔbɛ ɔtɔ so sɛn. Five no wei kutu yi. Okay. Nti 2 million ɔde gyaa mo nti ɔkɔɔ one month nyinaa nso wansɛnde hwee. Mepakyɛ daabi. Okay. Nti ah, aberanteɛ no a ɔkɔfaa no no na ɔte hene? Pàtó na ɔwɔ kuro kurom hɔ bi. Kyerɛ me kwan a ɔfa so hyia no. Na metɔn ɛyi shower gel. Obi ma me shower gel sɛ mentɔn nti na ɔtɔ bi. Na me ama mede kɔhuu no. Daabi, ɛno deɛ woahu no sɛ wagye. Ɛyɛ dɛn na mobɛtwe mpena saa na mekyerɛ ho a? Kasa ntɛm. Mepakyɛ mmerɛ a mekɔɔ hɔ no. Bɛrima Na yi wɔse onim, ɔwɔ ɛnyɛ me sika. secret afei na bɛrima yi bɛhu. Obiara nim nti ɛdeɛ na Na ɛfa. wɔse ɔwɔ me sika de ɛyɛ adwuma. Ɛna ɔmaa me etu anamɔn sei no. Na sɛ ohuu wɔ na atɔn hyɛ wagye nti woyɛ adwuma. Nti sika bɛɛ biem na ɔde ma wayɛ adwuma. Na hyɛ wagye nyɛ obi dea. Obi dea koraa yɛ adwuma wotɔn anya so mfasoɔ. Sɛ bɛrima no hu wo na wote hɔ ideally yɛ a wonyɛ adwuma bia no da bia wotwam wote hɔ da bia otwam ah maame wo ho yɛ me fɛ paa na adɛn na ayɛ sɛ da bia mehu na wotwam sɛ wonsu oh dabi bra sei ne sei ne sei menyɛ adwuma but in this case ohu wɔ no wotɔn hyɛ wagye woyɛ Na obi deɛ na onipa no so ɔbɛgyae ɛyɛ na ɔkaa sɛ ɔma me sika bi ɛna ɔyɛ dɛn ɔde ma ɔka sɛ ɔma me sika ɔma na ɛyɛ adwuma asɛm na Me na menya anyim wei. Hmm? Saa saa no menya anyim wei. Ɛna ɔkaa sɛ. Mɛ agye sɛ wo convince me ma me wɔn convince me yɛ me nti aseɛ da biara da because me bɛrima aba na metɔn adeɛ a bɛrima ne ntumi nka nkyerɛ me sɛ mebɛma wo sika ma adeɛ ayɛ adwuma ɛwɔ abere a metɔn adeɛ na adeɛ metɔn no nyɛ adwuma na meyɔ nti bɛrima no hu ɔtaa tɔ shower gel ɛwɔ hɔ woyɛ adwuma. Ɔhyɛ no ɔse me kunu no wɔ mpena. Kati deɛ si me wo tumi fa biribi ansie mi o na wo dɛ sɛ wohwɛ dada anaa mo hwɛ nyɛ bɔɔde aberewa dwo sa. Mpakyɛ na ɔsɛ ɔwɔ mpena nti ɔkaa saa na adwene bɔne yɛ dɛ ɛbaa me tirim ma ɔmo de yɛɛ saa no. Ɔno ne se wo kunu Godwin wɔ mpena na ɔno wɔnim wo kunu Godwin. Ne wɔni no. N'adamfo no no. Mpakyɛ daabi. Wɔno nso firi kurom hɔ a. Mpakyɛ. Ɛna wobisaa no sɛ kwan bɛn so na ohunu sɛ Godwin wɔ mpena. Na ne mpena ne hwan? Kyerɛkyerɛ mu. Mebisa sɛ ne mpena ne hwan, ɔno deɛ ɔka sɛ ɔbɛkyerɛ me no wankyerɛ me. Hmm. Wankyerɛ me hɔ no. Hmm. Bɛrima ehu. Wɔse wo kunu wɔ mpena. Nti ɔno nso ne wo bɛda. Ae, wantumi ankyerɛ wo wo mpena no a wo kunu wɔ no, wɔse akyire wɔbɛkyerɛ wo. Na yɛde ɛho ma no. Mepaakyɛw, ɛhɔ no deɛ biribi hyɛ hɔ. Woanni ama me, I no go go, I dey stay here. Saa tam no nso na nkurɔfoɔ de nka aka akyerɛ me sɛ wɔwɔ mpena wɔ kurom hɔ nom. Na ɛyi sremuni bi to nzongo hɔ nom. Ne yɛ sɛ ne mpena no no. Ɛma mete mete yɛ mekɔ ne nipa no ko ɛhɔ no. Nti ɔnyɛ ɔno no nko nti na ɔnyɛ Wa ɔnyɛ ɔno na bɛka akyerɛ me sɛ ɔno ɔwɔ mpena. Na nkurɔfoɔ de nka aka akyerɛ me dada. Na ɛnu nkwa ɛɛ nkurɔfoɔ de nka aka akyerɛ me dada sɛ ɔwɔ mpena. Na ɔkɔ ɔtu kwan biara ɔkɔfa ɔbaa wɔ hɔ nom kuro no so. But wo nhunii. Sista nneɛma a yɛde yɛtie nyinaa na yɛdi akyire a sɛ nka bi a obiara bɛkeka mmarima abɔ so edu na enum na nsia. Ɛna ɔka sɛ na mema ne ɔma me sika mfa ntɔ aduane ne ntɔ mpaboa nhyɛ no ɛna ɔma me. Nyame adom sɛ na wotɔn ɛyi shower gel nkakra nkakra. Na obi dea. But at least mfasoɔ bɛnya one cedi bi wɔ so na wode ayɛ biribi nkakra nkakra one cedi bi wɔ so akosua. Ma. Ɛna Sɛ saa sɛ me na me nyim na me totɔ na me pɛ sika totɔ nneɛma. Saa berɛ no a ayi saa aberanteɛ no yɛfrɛ no sɛn deɛ ɔ ɔ ɔ Nana nsi akyire hene yɛfrɛ no sɛn. Kɔn ɛyi mpobi kɔnfɔ. Deɛ menim ara ne kɔnfɔ na menim Menim din ne sɛ din. akɔsi an ayi akwasi anaa ayi yɛfrɛ Nana no na yɛde frɛ no ti ne din deɛ me menim. Mpobi kɔnfoɔ. Mpakyaa Mpobi kɔnfoɔ. mpakyaa ma. Wɔ wɔyɛ kɔnfoɔ anaa ɛda ne so saa kwa. Ɔyɛ kɔnfoɔ. Paapa me ne wo deɛ o hey wo ne kɔfa bae menyaa wo da wonim sɛ ayi akosua na sɛbio mo fa nkyɛm na adwene wɔ fam kakra na wobɔ no adwene kɛseɛ wobɔ no adwene kɛseɛ ɛnyɛ sɛ wɔne Godwin yɛ mpena o maame wɔyɛ ne ho adeɛ Mpakyɛw ɛwɔ asɔre dɛm abɔnten kɛse wɔyɛ Ɛho a ɛyɛ asɔre dɛm na ɔbɛhyira ɛ ɔbɔ dɛm mu a abɔntene. Nkurɔfoɔ nyinaa pu bɛhwɛe. Nkurɔfoɔ nyinaa pu bɛhwɛe. Enti yɛmfa ne mfikyire Daabi daabi ne ma. nyinsɛn Daabi mfikyire. daabi daabi ɔbaa ne mu. Ɔbɔ awarefoɔ. Na nana wabɛbɔ no adwene kɛseɛ wei kɔmfoɔ wɔ bi yere kɔmfoɔ aa nana madi wo ho yaw madi wo ho yaw papa. Obi kɔmfoɔ, ɔbaa warefoɔ, kyɛ sɛ woahunu sɛ ne ho kyere no nti wobɛ take advantage no, ne ho kyere no nti. Wo nipa bɔnfoɔ papapapapa wo sɛe fie mammɔyɛfoɔ efie gu ni wɔbɛyɛ ama n'adwene ɛnna hɔ na nana wo nso woanya deɛ kɔnfoɔ woanya deɛ ɔyɛ ne ho adeɛ hyɛ ne kawa na wobɛka kyerɛ sɛ ne kunu wɔ mpena aha mepakye o kɔnfoɔ wɔ ne yere ma Nansa yi ara na waware. Ɛnneɛ sɛ na ɔwɔ ɔbaa wɔ hɔ, ɔno nso wɔ mpena a, ɛnkyɛ ɔne ne na wɔka kyerɛ wo sɛ wo kunu wɔ mpena no, wo woammisa no sɛ ɔno ɔwɔ mpena anaa waware? Mebusa no ɔse ɔnya nwaree. But ɔwɔ mpena? Mpakyɛ, ɔhɔ no wanka, mebusa no wanka. Ne ɔse ɔne obiara wɔ na nipa no ɔne no agyae. Nti wɔtaataa wo bɛyɛ abosome anaasɛ sɛn a na wogyaa wo ho de maa no? Ɛkyɛɛ yɛ kakra. Bɛɛ. Bɛɛ 7 months. Ɔbɔ enu. Enu nu nu. Ka no kora kyerɛ me na enu. 7 months ansa na wobie mu de ama no. Ɔboa. Wɔsɛ ɛbɛduru. Wogye di? Mpakyɛ. Okay. Eti before ɔse wo kunu ɛwɔ mpena. Wo but wantumi ankyerɛ wo mpena korɔ ɛɛ wɔ baa korɔ ɛne ade but ɛsiane sɛ wasan tete bi dada nti ɔno bɛka yɛ no wote aseɛ ɛdeɛn na ɛhyɛɛ wo abufuo sɛ neɛ saa deɛ a wo nso wo ne no bɛda. Me mebisa no sika wamfa ma me no nti na ɛhyɛɛ me abufuo no. Na sɛ dadaada nyinaa na wobisa no sika a na ɔmfa ma wo ɛnso na ɛnhyɛɛ wo abufuo ma na nkɔfa mpa. Menyem na wɔma me sika nkɔtɔ no ma wɔnyɛ. Na kyerɛ sɛ nananom hyia wɔ no na anyem. Na ɔnyem. Akosua, nana na eh, na kɔnfoɔ mpɔ bi kɔnfoɔ ohyia wɔ na wɔnyem. Ɛbakyan. Okay. Um, na wɔnya bosome sɛn? Na wɔnya bosome 3. Bosome 3. Mm, I see. But na Godwin yɛ aware na wabɔ n'amaneɛ sɛ wonyem bosome 3. Ɛbakyan. Okay. Nti bosome 3 no mu ɔse wo pɛ wo kunu yɛ sei before a from day one ɔstarte se wo pɛ a wo twe ne mu ba abosome nson ansa na wo ne ne da no hwɛ bɛn na na ɔno na ɔde hwɛ woɔ metie wo de ahokyerɛ na ɛkɔɛ according to one wei ne ka kyerɛ sɛ wo kunu wɔ mpena ɛhyɛ wɔ abufuo ɛna mmienu ahokyerɛ nti ɔno hwɛ papa bɛn na na ɔhwɛ woɔ. Na me wɔ ne me ɔfam baako pɛ antoa so antoa so. Ɔfa ɔmaa me sika ma ne kɔ tɔɔ nneɛma kakra. A ɛyɛ kɔmfoɔ. Mpakyan. Na woma akɔmfoɔ hunu sɛ wonyim abosome 3. Mpakyan. Ɛberɛ a ɔka kyerɛ wo sɛ ɔpɛ woɔ na wo kunu wɔ mpra nso twe bi no. Mpakyan. Kɔmfoɔ hunu sɛ wonyim bosome 3. Mpakyan. Ɔhwɛ ma wowo yɛ ansa wɔde ne ho ka wo anaa? Mebakyɛ daabi. Na menyim 3 months. Ɛna ɔne wo daeɛ. Woka dɛ ebia na bere a ɔne wo daeɛ no deɛ ne wɔnim sɛ ɔnyem na mmom no akyire yi ɛna abɔ no amaneɛ sɛ wonyem anaa anaa ɛnyɛ saa na ɛbɛyɛ no ni hɔ anaasɛ wo maa ne hunu sɛ wonyem ɛna ɔse still ɔne wo bɛda. Me ɛhɔ no deɛ menim ba manka nkyerɛ sɛ menyem ɛhɔ no deɛ na menim me a manka nkyerɛ no. Daabi nkasa nkyerɛ me. Wose ɔmaa wo sika ma wode kɔtotɔɔ even w'ahoɔ wo nneɛma bi. According to wo nso ɔne wo daa baako pɛ. Sɛ wɔne wo daa baako a wommɔ no amaneɛ sɛ na wonyem. Ɔnim sɛ wonyem nti ɔmma wo sika nkɔtotɔ awoɔ ho nneɛma. Wɔnim sɛ wonyem nti na. Wɔnim sɛ wonyem nti na ɔma wo sika sɛ kɔtotɔ awoɔ ho nneɛma. Mepakyɛ daabi. Ɔne wo da mprɛ dodoɔ sɛn? Baako. Wogye di? Mepakyɛ ɛno. Ah, ɔne me ne no da baako. Ɛwɔ hene fa? Ne hɔ. Ɔno ne fie. Adɛ ɔno nko na teɛ. Mepakyɛ. Ɔno nko na teɛ. Hmm? Mepakyɛ. Okay. Ɛna baako pɛ. Wɔne wo da baako pɛ. Ɛne ɛsɛ ɔno nso na ɔnyɛ serious a wɔne wo wɔne wo bɛyɛ ɛtu anamɔ na mmom ɔpɛ wo bi na adi wɔ kɛkɛ. Anaa? Mm, ɛno Akosua, me ne wo o. Ɛnyɛ me ne w'akumaa o. Ɛnyɛ me ne wo maame o because saa berɛ no ɔmo ni hɔ. Sɛ nyɛ asɛm na esii yɛ anka saa adeɛ wei nyinaa kɔ ɔmaa ne mma. Nti mo a mo nyi ano ma wo ankasa na eyi ano. Ne fie wɔ obiara nte hɔ. Ah, no obiara obiara nte hɔ. Wɔwɔ ne fie anaa wɔ han dan? Ɔwɔ ne fie. Wɔ wɔ na ne mma ni hɔ. Ah, ne ba yɛ baako pɛ. Ne fie yɛ one room pɛ. Ah, self contained. Na ɔno nko aseɛ na ɔde koko wura hɔ da koro pɛ na ɔno ɔda ɔno da no wanka nkyerɛ wɔ sɛ ase wɔn ho san bi te sɛ wɔnyam. Mepakyɛ hɔ no ohun. Exactly. Nti nka kyerɛ me sɛ wɔ so na wɔnim sɛ wo. Ɛhɔ na ohui. Bosome mmiɛnsa na ɔne ɔda na akosua wonye bɛrima bi ba bosome mmiɛnsa na ɔne bɛrima foforɔ ɛkɔ akɔda agu soɔ no wo yam mpo anhyɛ wo. Akɔmi bi so asɛm oyi ano ne ɛdeɛ na na ɛha wo saa berɛ ne saa no. Mbakyɛ me ho kyerɛ me. Ɛ wo ho kyerɛ kɔnfoɔ ma wo sɛn. Ɛne nka ɔno wa me 200 cedis. Mhm. Na ɛtɔ so mmienu ɔma wo sɛn. Na ɛtɔ so mmienu no na meyɛ sɛ mepɛ bosia akɔ ɔtɔ nneɛma. Na ɔma me bi. Ɔma wo sɛn. 300. Ebiem. Mbakyɛ asa. 500 Ghana cedis. Mbakyɛ. Mepatwo 500 Ghana cedis na ɔde ma wɔ no. Etumi kum w'ahokyerɛ no seesei wodi sika to mpa da. Akɔ mibisa wo, ekum w'ahokyerɛ no? Mpakyɛ daabi. Wo ho da so kyerɛ wo? Mpakyɛ. Wɔbɔ wo dwetire? Daabi. Ɔhan dan maa wo? Daabi. Ɛno ara no no. Akosua, 500 Ghana cedis. Still a wo ho kyerɛ wo. Ahokyerɛ no ɛma a wode kɔkɔ faa bɛrima no. Ahokyerɛ no na ada so wɔ mu. Kosi ankosi. Nti sesei wonya afaso anaa wabɔ ka. Wei nyinaa woatumi asusu ho akyerɛ wɔ bi wakuma ɛwɔ ne no nyɛ fan anaa? Wɔyɛ secretive ɔn. Ah! Ah! Nkoda num! Nkoda num! Nana wo nipa bɔnefoɔ meka mekyerɛ wuo biem. Wɔ ba apemfoɔ, wɔ ba wɔnyima bosome mmiɛnsa, kɔnfoɔ, mo kura mo deɛ nka mo di mo ho ni. Mo deɛ eh. Kɔmfoɔ bɛgyegye nkurɔfoɔ sika di wɔ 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 wɔtwa ne ho fɛdɛfɛdɛfɛdɛ sɛ atɛ hwee ni hɔ. Kɔfa wɔ bi ba wɔ wɔ bi yere a wanya abosome mmiɛnsa nyam na ayi wo kunu na nyem woɔ nti wo nso wonyɛ adwuma ahokyerɛw ɛna wonya 300 Ghana ɛna wode kɔtɔɔ nneɛma bɛrima ne baayɛ no wɔamisa baabi a wonya sika no de kɔtotɔɔ nneɛma no. Wɔamisa. Mm. Nti, eh, na ɛyɛ dɛn na wokora wo ne nana gyae? Yɛsɛ wei deɛ nka mobɛtwe mpena. Nti ɛyɛ dɛn na baako pɛ wokɔɔ hɔ na ɔse ɔne ɔna Ɛhɔ no bi ma ma no? ɛhɔ no mankɔ hɔ bi. Ade wo ho ano ntaataa o. Mpakyɛ daabi. Ɔnya Efiri deɛ hɔ no ɔpɛ. mankɔ mankɔ hɔ bi. Ɔnya deɛ ɔpɛ bi. Okay. Nti ɛyɛ dɛn ɛna bɛrima no bɛhu no akyire sɛ wafa n'akyi? Ɛhɔ no ɛyi nakonta. Na konta na ɛfrɛ ne ba no amaneɛ sɛ, Mesɔre a mekɔ nkɔmfoɔ no hɔ. Wosɔre a wokɔ nti na nyɛ baako. Akosua. Ohuu me da koro pɛ na ɔno no kaa sɛ menhwɛ me ho yie. Nti ɔkaa saa no mankɔ bio no mennim deɛ ɛyɛɛ ɔno no frɛɛ bɛrima no ka kyerɛɛ no. Ɛna kɔmfoɔ ne wo da na ayi na n'adamfo no ɔtetɛ nti wɔyɛ kɔmfoɔ nti ebi koraa na wode w'asɛm bi na ɛkɔto n'anim a wɔbɛsi dɛ yɛhunu wɔn nso ɔgye nipa ɔyɛ kɔmfoɔ. Sɛ ɛwɔ no ɔno Ɔno no ka ɛ frɛ no ka kyerɛ ɔno no de nka sɛ mepɛ. Hwan? Ɛ yɛ gya ɔno n'akonta no. Ɛma me ma ma mante ase ama no. Mante ɛhɔ no mante ase ama no nti emu menim sɛ ɛmo ho ɛho yɛ a ɛno no ɔde ɔde yɛɛ saa no. Mabie m'anum. Akonta ɔno no yɛ Eh Godwin. Ɛnyɛ ne nua like sɛ watu kwan aba te sɛ bi a meme firi baabi aba aba nti mede ɔmo ayɛ m'abusua mm. saa na adeɛ no teɛ. Nti ɔno ka kyerɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔne me kɔda no ɛma ɛhɔ anadwo na mefrɛ bɛrima no ka kyerɛ no sɛ sɛ no na akonta ɛka. Nti akonta no yɛ n'adwene sɛ ɔne ɔkɔda. Nti ɔyɛ sɛ ɔba fi ɔka sɛ ɔme ntwɛn ɔba fi a Ɔbɛka ho asɛm. Ɔbaeɛ nso, wantumi anka ho asɛm bio. Godwin ni bɛ obi a wafa no te sɛ busuani no fa sɛ ne nua no. Wɔn se wo pɛ a na wɔpɛ so wɔne wo da. Nti me to me metumi aka sɛ Kasa gu fidie no ma me. To me no me a nka mɛka sɛ ɔne ne no so da bi. Ae. Ae, me, ɛba no saa no, saa na medwene, sɛ watumi asi me pɛ deɛ a, ɛndeɛ ɔno nso ne me daeɛ. Ah, wɔse wo pɛ nsa na Ah. Godwin bɛhu anaa Godwin ware wo ɔne wo te fie baako na Mebakyɛw ne. daabi. Mm, ɔware ne yɛ a. Daabi deɛ nkyerɛ me mu. Menyim wei na, Na ɔno menyim nso wei na, bɛkaa na saa. ɔno nso kaa saa. Wonyim Ah, last born ɛndeɛ, yi a. Mebakyɛw ɛndeɛ sɛ ɔmo mmienu. Ɔno nso kaa saa kyerɛɛ me. Sɛ wɔpɛ ɔpɛ so ɔne wo da. Ɔno koraa no, ɔkɔgyee me nɔmba wɔ me nua no hɔ. Ɔgye me nɔma firi me nua no hɔ na ɔde frɛ me sɛ menhyia no. Ɔfrɛfrɛ me saa, ɔfrɛ me a na maka kye no, ɔfrɛ me a na maka kye no. Nti akyire yi, ade kye no ɔyɛ sɛ adɛn nti na ɔfrɛ me mamma na mese mehyɛ da kaa sɛ ne wo panka ɛtetɛ me. Nti ɔsɛ ɔka kyerɛ me sɛ menhwɛ wo panka yie paa na ɔnyɛ. Ɛna mese yoo. Wo panka no nso yɛ hwan? Ɛyɛ onua Ekunu. Me me m'akyiri ba mienu okunu. Wo akyiri ba mienu kunu. Na Ne wɔ ɔtaataa. Mhm. Saa na papa no ɛka. Okay. Na wogye di sɛ wɔno ɔne wo anadeɛ? Mpakyɛ daabi. Ɛna wobɔ wo kura ma no yɛ sɛ akonta pɛ sɛ ɔne wo yɛ sɛ wanka ho hwee. Wanka ho hwee. Mefrɛ no fon so ka kyerɛ no wanka ho hwee. Enti ada no a wokɔ kɔmfoɔ hɔ no akonta hu? Wohu me. Sɛ wokɔ wura kɔmfoɔ dan mu. Ɔno koraa na ɔretɔ adeɛ na merekɔgye na ɔde hyia me. Na ɔrekyekyere nantwie wɔ side hɔ nom na ɔde hyia me na ɔfrɛ me. Na kɔmfoɔ atɔ adeɛ a worekɔgyeɛ? Merekɔgye. Watɔ deɛn na na wokɔgyeɛ? Na watɔ ntoos na merekɔgye mekɔ mekɔɛ koraa na ayɛ sɛ wɔde agya maame bi wɔ fie hɔ na wɔde agya no nti megye a mereba no na ɔfrɛ me na ɔse mekɔ na mese mekɔgye sika wɔ nana hɔ. Ɔna ɔsɛ me menhwɛ me ho yie paa. Ah, wokɔgye sika wɔ nana ho sɛ de nana ka no. Meka sɛ ɔtɔɔ m'adeɛ na mekɔgye ho sika. Na ɔsɛ menhwɛ me ho yie paa na ɔno deɛ ɔna mbusa saa dan no nti ɔno wanka biribi ankyerɛ me. Ɛna me na metwi faa no so na meyɛ dɛ mekɔɔɛ baa fie. Akonta ne nana fie bɛn? Mpakyɛ yɛ bɛn. Nti ebetumi aba sɛ anadwo bi wokɔhyɛ saa dan a wokɔhyɛ hɔ no wohu. Ɛɛ because wotɔn adeɛ. Ɛna wo nso woka kyerɛ no sɛ kɔmfoɔ atɔ adeɛ na wo wokɔgye wo sika nti nka ɔn suspect wo na ɔbɛfa phone afrɛ wo kunu because wahunu sɛ papa ne ɛne wo da meboa okay nti wo kunu se sɛn na akontase kyerɛkyerɛ mu kyerɛ no. Ɛhɔ no deɛ me menim asɛm korɔ ɔka kyerɛɛ no. Wo kunu bɛka kyerɛ wo sɛ straight sɛ. Ɔbɛka kyerɛɛ no me bɛka kyerɛɛ no. Ntsi ɔwɔ mmerɛ a ɔne me yɛɛ ntɔkwa no koraa no, ɔse makɔfa mpena no. Menoa me noa aduane a ɔno no ɔnni. Menoa aduane a ɔnni. Me ɔwɔ me nsini no ɔmma. Ɛwɔ efie no wɔ n'efie. N'akonta no na ɔsan ɛkɔdaeɛ. N'akonta ama ne dan no watim. Nti mmerɛ a wɔguu awɔden no koraa no, Saa da no na ɔbɛsesa nnoɔma anadwo berɛ bɛyɛ ten mu hɔ na ɔbɛsesa ne nnoɔma de kɔ n'akonta no hɔ nom. N'akonta ma ne dan baako a ɔno no ti mu. Na meka kyerɛ sɛ bɛrima no kɔɔ baabi ɛna yɛka kyerɛ no sɛ because akonta no deɛ wɔahunu sɛ ayi kɔnfoɔ ne wo da. Eti deɛ mimi deɛ sɛ bɛrima no kɔɔ baabi ɔso na adwuma nkɔ so anaa nyɛ saa. Saa na bɛrima no kaa. Me hɔ no deɛ ɔno wanka ankyerɛ me sɛ wakɔ wakɔ baabi ama me menim ho bɛ ɔhɔ no wanka ankyerɛ me mɛkumaa no na mɛkumaa no hɔ na mɛkumaa no ɔfrɛ no ɔka kyerɛɛ no. Okay nti wo wɔfrɛ wo wo mom ɛna ka kyerɛ sɛ wakɔ bɛ n'adwuma nkɔ yie na wakɔ baabi. Wakɔ baabi. Okay me ba. Eh, wɔn nso ɛwɔ ha sei na mekenkan ɛde ɛma wɔn se good afternoon Marcos Nana Adjei eh, me dede Nana Adjei metie mo live ɛde firi kuro from ɔse yee me nua Akosua wayɛ mistake kɛseɛ paa o okay ɔse mama please my name is T many only Ghana girls will do this okay wɔn nso eh, message no no wei deɛ wɔamfa ne di ama wɔse hmm wagu ahome kokoɔ Akosua Ɛm ɛberɛ a ɛɛm Godwin baeɛ no from bi a bosome mmiɛnsa no ara to bosome nkron a wode woeɛ ɔne wo dae? Mede woeɛ no, mebakyɛn. Ah, na sɛ wose ɔbaeɛ no na ɔni w'aduane ɔnna fie hɔ ne ade, nyɛ saa na na woka? Ana ɛyi asɛm no ebesi ara na na ɔyɛ saa no. Asɛm bɛn na na ebesi ɔyɛ saa? Na wɔte ma akɔtwe mpena no. Nti ɛnyɛ ɔbaa yi ara na ɔbɛtee sɛ wakɔtwe mpena. Wɔne wo tenaa kakra. Okay, na ɛno no ɛna mi na mi bisa sɛ no wɔse wan na ɛkaeɛ because sɛ obi wu anko ɔba onipa korɔ no kɔ anko onipa korɔ bɛfrɛ ne phone so aka akyerɛ no nti nko ɔbaa yi ara ne bo bɛfu ka wɔne wo nna ne ade adeɛ koraa. Enti bere bɛn na wɔbɛhunu yɛ? Na wɔse hwan na ɛkaeɛ? Me kora mebusa no because ɛyɛ agya na ɛbɛka na konta agya. Mebusa no koraa na no wɔn fie mi. Mebusa no na wɔn fie mi na wɔn na fie. Omina adwa na awu na wɔn nsi no nneɛma. Ba ne ɔno na konta mepa kyɛ daabi. Ne wɔn ne me nda. Na konta na maa ne dan a no wɔ dam. Na konta no wɔbɛsɛn me pɛ no. Wɔn na maa ne dan a no wɔ dam. Ɔyɛ odware yɛ biribiara nyinaa. Ɛno no yɛ berɛ a wɔbaeɛ no o. Wɔbɛduruiɛ no ara. Mepakyɛ a wɔbɛduruiɛ no ara. Ɛne deɛ ne bo afu deɛ neɛ sɛ nka ɔne wo nna nti bere bɛn sɛ na mebisa wo sɛ sɛ wɔtee no wɔ hɔ sɛ woafa n'akyi a ɔbaeɛ a wonni w'aduane a ne bo afu nka ɔne wo nna akɔpem sɛ ɔbɛwo wo but ɔne wo dae ne kyɛ sɛ ɔne wo da no ne wɔntee Ne wɔntee. Ɔne me da no wɔntee. Nti wonya abosome sɛn ansa wɔbɛte sɛ woafa n'akyi? Buronya mu yɛ mu na ɔtee yɛ mehu. Na kyerɛ sɛ wɔtee ne wawo. Wawo ama akɔyɛ koraa awia. Buronya mu yɛ mu na ɔbɛtee. Wɔtee ne wawo ama akɔyɛ no koraa awia. Okay, nti akumaa ɔse wɔtee ne sɛn? Hmm. Mama kyɛw sɛ. Bɛrima no tee sɛ wɔne kɔmfoɔ akɔda. Hwan na ɛbɔɔ no amanneɛ? Ɔse kwan bɛn so na ɔfaa so Ah, hui? Mampɔkye o, mewɔ hɔ na recording bi bae. Nti meyɛ recording no deɛ, na ne kun deɛ me ne no kasa. Ɔtumi kasa fa bi a me koma sei na ɔyɛ, sei na ɔyɛ. Na deɛ ɛyɛ a na meka kyerɛ sɛ ɔde ɔnya aboterɛ wɔ no. Nti mewɔ hɔ nom ara na me koma me kora baako ɛbɛka kyerɛ me sɛ wɔn afrɛ no nsɛnsɛm yi a ne soa baako afrɛ bɛrima no abisa no deɛ ɛrekɔ nti ɔno koraa nso de pakyɛw ɛma bɛrima no sɛ wo deɛ bɛyɛ anka ɔmbrɛ fie nti ɛhɔ na bɛrima no kɔyi tum deɛ ɛne saa deɛ recording bi ɛwɔ hɔ nti no maame no ɛngyina ɔntie deɛ ne ba no ayɛ nti ɛno mu na girl no de recording no baeɛ ɛna me nso metie nti kasa no mu recording no mu no ɔse ɔhyiaa papa bi Hwan na ɛyɛ recording no? Recording no bɛrima no ɛde recording no ɛsɛn deɛ nti ayɛ sɛ wowɔ hɔ a na wobisa sɛ bi a ɔyɛ ne family a na wasɛn no recording no ama wo sɛ tie deɛ a ɔno ɔbaa no ayɛ nti me metie recording no mu no ɔse wakɔhyia papa bi na papa no se ɛɛ deɛ ɔrefa mu deɛ ɔrefa mu no nyinaa no ne yere nim ho bi nti ɔbaa ɔmmɛbisa ɔbaa no nti no mete no o ɔne ne di nkɔmmɔ Ɛma ɔbaa no nso ɔkaeɛ no, ɔno nso kaa saa kɔmfoɔ no ne nyinaa wɔ mu, ahyɛseɛ no nyinaa, m'akumaa no kaa ne nyinaa wɔ recording no mu. Okay, enti um, yɛbɛba na yɛntie recording no a eh, na yɛka ho asɛm sesei no, yɛntie emu nsɛm no bi na eh, yɛ, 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 yɛnte aseɛ kwan a bɛrima no faa so ehu no yɛ. Ɔse, I'm Ellen, Mama Akosua Eh mama Akosua Pokuya is the cause of the problem enti um, yɛntie recording no. 94.1 FM. Ezra. Hello. Hello. Ah, na me se asɛm wei no yɛaka biribiara wie. Ah, ɛna Ama biribi asi. Wei deɛ mesrɛ wo ɛno deɛ mentumi nka sɛ medi medi atom anaa mentumi nka me mpanimfoɔ no a wɔdi ma. Ɛnyɛ Tweediampɔn na ɛkura me nkɔm a. Ɛda asɛm. Wose dɛn? Wopam akyɛw. Wonim sɛ anamɔn a wotuiɛ no, ɛyɛ owu asɛm. Ɛnyɛ Tweediampɔn na ɛkura me nkɔm a anka mawu. Menam a mekɔ ba no mepere wo ne nkwadaa no ne yɛn nyinaa yɛ yiedie. Me mepere yɛn nkunimdie ne yɛ yɛ yɛn nkɔ anim no, wopɛ yɛ downfall. Hwɛ the way a wosi maa m'adwuma sɛ meyɛɛ basaa wɔ kurom ha. Metumi tena ase, ɛtɔ mmerɛ bi a metumi te nisuo saa a wonim wonim deɛ ɛkɔ biara. Wo se dɛn? Nsɛm pii. Ɛne ɔbɔnefoɔ koraa no a wayɛ wo saa na wama wo ho, wo ankasa so wama wo ho kwan sɛ ɔsaa ɔbɔnefoɔ no nyɛ wo saa no, ɛsɛ wo ara. Ɛsɛ wo ara. Wonam na woreka sɛ, M'akonta agya na ɛkeka wo ho nsɛm kyerɛ me. Ebi nsii da. Ombuee n'ano nkaa wo ho asɛm biara nkyerɛɛ me da. Ɛyɛ memory card a mede hyɛɛ mu na ama mahu wo to. Ɛtɔ so ma no yɛ mmienu. 2 months ni. Ma menka nokorɛ no nkyerɛ wo. Getting to 2 months ni. Meklaa wo wɔ fie sɛ merekɔhwɛ adwuma. Ɛna mekɔhyiaa papa bi wɔ kwan so. Ɔka kyerɛɛ me sɛ, Aberanteɛ, worebrɛ. Wo haw ne w'amanneɛ a wonam mu nyinaa no, wo yere nim ho bi. Woyɛ obi a woyɛ nimdefoɔ, wosuro Nyankopɔn paa. Adwuma a ɛkura no nso, wonim adwuma. But still, ɛnkɔ yie, wo yere nim ho bi. Memmra na mebɛbisa wo. Anaa nso sɛ mepɛ a memmisa wo but ma memfa me ho nka wo saa bɛyɛ one month anaa 2 months ma menhwɛ deɛ ɛbɛsie. Ana matu saa anamɔn no. Sɛ wobɛ calculate asɛm no a meka akyerɛ wo no a, mede wo mede me ho kaa wo no nna dodoɔ sɛn ni? Hwɛ deɛ asie. Na hwɛ, seesei ara nso, the way a nneɛma asi rekɔ yie. Nnɛ mewɔ hɔ a na oyi afrɛ me, bɛhwɛ adwuma wɔ ha. Obi adi me ho adanse akyerɛ me seesei, na mekɔ, na meba. Ne nyinaa so no, it will come to be, ɛrebɛyɛ adwuma. A, makeka ɛka saa nnwuma no nyinaa ho asɛm a merebɛyɛ. Nti ɛma mehu no sɛ ampa ara, ɛyɛ ma me downfall ne m'ahweaseɛ nyinaa afiri o. Nti sɛ woatumi ama wo ho kwan sɛ ɔsɛefoɔ no ne m'atamfoɔ mfa wo so ma me daakye nyɛ basaa deɛ a, wonyɛ nipa a ɛsɛ sɛ metumi ne wo tu anamɔn bio. Nti saa apakyɛw no hwanhwan ne sum no ahwanhwan a wode bra me so no, ɛto gu. W'ankasa wonim me, me ne me ne wo te no, wonim m'akoma, mesɔre m'abufuo so a, woboa. Nti sɛ woatumi atu saa anamɔn no atia me deɛ a, Woyɛ me tamfo kɛseɛ wɔ wiase afanan nyinaa. M'abusua, me maame, me nua baa, me wɔfaase anyɛ me sɛ wo na wobɛyɛ me. Woboa. Ɔbaa a me mate sika ayɛ wo ho adeɛ sɛ me ne wo retena abɔ bra na asi yɛ yie no, woama ho kwan sɛ ɔbɔnefoɔ no mfa wo so nyɛ me. Ah, Akosua, gyae. Deɛ woreyɛ no na worebobɔ ho. Wowɔ he? Huh? Te wo ho na yɛnkasa. Mempɛ sɛ obiara bɛte nkɔmmɔ no. Na mese nnora no, na mebisa wo sɛ, Yi w'akoma mu na ka nokwasɛm biara a ɛwɔ ho. Woka a, me, mede bɛkyɛ wo. Cause apakyɛw a wopam no ma ama mabotow ne adeade. Nti ka nokorɛ. Yi ma, ɔyɛ me ba anaa ɔnyɛ me ba? Hello? Ka, metie o. Mesi nyinsɛn no deɛ ɛwɔ deɛ na bae. Kɔn to. Me hmm. Wɔse. Mesi nyinsɛn no deɛ ne foforɔ no deɛ ɛwɔ dea. Mhm. Nna yɛɛ dɛn? Na Me me fa to speak out o na me so me mmɛn obiara nti kasa me tie. Ɛyɛ me ne wo ntam asɛm. Kasa me tie. Me ne foforɔ no deɛ wo deɛ. Me me ne kɔ anim no. 94.1. Ɛna sɛ bɛ na meka kyerɛ wo ya. Na woka deɛ mante no yie o, ɛne sɛ bɔga frɛ me nti mante deɛ wokaa no yie. Me ɛyi ɔn sɛ me meka kyerɛ wo sɛ ɔse ɛɛ mebɛwo me mebɛwo a ada sɛ mefiri mu anaasɛ akɔ no bɛfiri mu. Akos, deɛn na ha wo? Hello? Akos, deɛn na ha wo? Biribi ha wo wɔn? Na nyinsɛn a me wo saa nyinsɛn no mengye ntom da akwadaa no yɛ kɔmfoɔ no ba. Me mɛbɔ ka wɔ yima ho na makɔyɛ DNA ansa na mɛte me ho ase no mɛkɔ akɔyɛ DNA ansa na mate me ho ase sɛ akwadaa no yɛ me ba. Because nsɛm a me papa no frɛɛ me a ɔka kyerɛɛ me no, me mɛkɔ akɔyɛ DNA. Ne asɛm a mebisa wo a wompɛ sɛ wobɛka nokorɛ a wode ne nam, wode wo nwan ne adeade sɛ mmom ɛyɛ me dea na wokɔɛ ma aberɛ a Yima da wo yam no ɔno nso ne wo dae. Adɛn w'abusua no wɔn agyimi wo anaa? Na nyinsɛn a meme ne wo anyem no sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ meme ne wo anyem na wode akɔ sɛ kɔmfoɔ no ngugu so ma wo. Aha! Hmm. Akosua, ah, Awurade Nyankopɔn. Ezra 94.1 FM Ezra TV makosɛm dwumadie wohwɛ ɛna wotie no nti akosua wɔde pempem waa na wogye ne nyinaa mu gu hɔ mu a ako ne wɔbɔ ho anaa na osuro wɔhunahuna wo anaa mpɛsɛ na ɛkɔyɛ no no yɛ deɛ na kɔyɛ yɛ mena mbisa na ka no ɔse na mepa no akyɛw sɛ ɛnyɛ hwee deɛ deɛ asi bia wɔmfa nkyerɛ wɔ start no ɔstate ne sɛn sɛ bi akɔhyɛ ma kɔ ha akɔhyɛ wɔ bi sɛ ɛhɔ no wanka nkyerɛ me na yɛ ɛdeɛ na obi nsa wo a wo starte sɛ woka w'anomu asɛm Abusuafo no kɔɔ dɛ no wɔ hɔ nti. Me ɛhɔ no. Ɛhɔ no wɔse ɔhyia obi ama no aka asɛm akyerɛ no sɛ me me mafa n'akyi. Ɔbusa me nti ɔfrɛ me ɔbusa me ka nokorɛ no kyerɛɛ no. Ɛpa no akyɛw. Mpa no akyɛw ansa wantie. Ɛna mede kɔtoo ɛfɛ ne sɛ yɛn asɔre baako anim ɛna yɛn asɔre baako frɛ no paa na kyɛw ɛde ma wɔn sɛ Steven deɛ ɔyɛ ano gyaa na ɔbɛsɛ ɔgyaa me ɛna me sɛ saa gya hey ɛna wode kɔto w'asɔre baako anim saa berɛ na wo maame ne wo papa kɔe ɛna wosan wo maame ne wo papa na ade kɔto wɔ asɔre bɛn na akɔ ɛna ade kɔto asɔre mpanimfoɔ anim maame baako bi wɔ na ɔte bɛn me na mede kɔto n'anim na wo maame ne wo papa saa berɛ na ɔmo kɔe ɔmo wɔ kurom wɔ bi adɛn na wo ne ɔmo nyɛ fire no Mpakyɛ na me ne wɔn yɛ fa. Wɔse ɛhɔ no me metaa kɔ maame hɔ dodo nti wɔn mpene. Ɛnyɛ wo taa kɔ maame hɔ asɛm. Wei asɛm na aba. Na ɛberɛ a wonyɛ sika ma wɔ no turo bi ɛnyɛ ɔmaame na ɛmɔ sika. Ɛnyɛ ɔmaame na turo bi ɔtɔ aduane ma akɔda. Nti nti asɛm aba na wafiri wo maame ne wo papa hɔ na wakɔ akɔka akyerɛ wɔ bi foforɔ. Ɛna ɛyi ɛyi yiadɔm. Bɛrima no nso wɔtee saa nsɛm wei nyinaa no. Wɔ, wɔamma mo hɔ amma ammɛka ankyerɛ mo sɛ deɛ mo ba no ayɛ ni? Ma, ma, daabi. Deɛ meteɛ ara ne sɛ wɔde kɔ m'abusua panin anim. Mekɔ a na wɔabɔ dwa a wɔreka asɛm. Mekɔ a mese me, mentena hɔ ntie asɛm no bi. Ɛna me maame ba, me maame baako sɛ, me deɛ menya aboterɛ. Deɛ ɔde baeɛ biara, menya aboterɛ na mentie. Na metena hɔ a metieeɛ. Mekɔ a na wɔabɔ dwa a wɔde asɛm ɛrekɔ so nyinaa. Mekɔ a wɔwieeɛ no, mefrɛ, yɛfrɛɛ no sɛ wɔmmra fie. Deɛ akɔ so nyinaa, yɛbɔ ato agu. Wɔmmra fie na anka yɛntena ase. Ɔpapa mo nkumaa no wɔ baabi, wɔaba, na anka yɛntra asɛm no so na yɛnsiesie. Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔnni anammɔn bi a wɔretu aba yɛn hɔ. Na kyerɛ sɛ saa bɛ no koraa na ɛkaa sɛ kɔtra mu bie na wo kunu koraa nka ho bi. Daabi ma. Waba abɛgye awadeɛ na wo ne wo kunu nte mu bi. Ma na ɔte mu. Enti deɛ nti na asɛm wasie no woantumi anni kan ammɛbɔ amaneɛ mpo koraa ansa na abusuafoɔ mo nyinaa moahyia na wadi nka akɔ abusua nkɔkora a wo ne wo kunu mo nte mu bie. Adɛn, berɛ a ɔne mo ba yi teɛ no, sɛ asɛm si na wɔbɛbɔ mo amaneɛ a, ɛyɛ a na motaa mo ba no akyi anaa? Enti na ɔmpɛ sɛ ɔbɛba no? Ma, mpakyɛ, daabi. Na ɛm, ɛberɛ a, ɛ, Akosua, berɛ a ɔtee saa asɛm wei no, Wɔkɔɔ ɛyi kɔmfoɔ hɔ. Wo kunu no kɔɔ kɔmfoɔ no hɔ kɔbisaa no sɛ, Sei ne sei ne sei ne mate sɛ wo ne me yere ayɛ. Mepa kyɛ daabi. Wankɔ hɔ. Na ɔbɛgyaa no. Gyaa no ɔpɛ sɛ ɔgyaa no. Enti ɛberɛ a mo ne mpanimfoɔ no kɔkɔhyia wie ɛ, mokɔhyiaeɛ no, ɛdeɛn na ɛkɔɔ so wɔ hɔ? Yɛkaa sɛ tena mu bie no, woankɔfrɛ wo kunu ammɛka ho? Mpakyɛ daabi. Ana Meyɛɛ woankɔfrɛ wo sɛ. kunu ammɛka ho? Ma meyɛ sɛ nipa no ɔnte apɔ, ɔyare. Enti deɛ m'abusua panyin no agye koraa kɛnsɛɛ hwee. Ma deɛ m'abusua panyin no agye a kɛnsɛɛ hwee na kɔ ɔgye wie na kɔ waba. Agya, ebi a wodi hyie, ɛɛ w'ase gɔɔden, wɔde nsa aba, enie. Ebi a w'ase gɔɔden, wɔde nsa aba, enie. Nti nsa no nie, sei ɛyɛ ne dɛn? M'abusua panyin nso antumi anyɛ saa amma. Ɛbɛsi nnɛ. Ada no ara a ɔrekɔ no a asɛm no siiɛ no, ɛde sɛe ansa na wɔde saa nsa no, na ɛno koraa bɛrima na ɛde nsa kɔ, ɛnyɛ ɔbaa no, ɔbaa no na ɔbɛyɛɛ ne ho adeɛ. Mpakyɛ ma. Ɔbaa no na ɔbɛyɛɛ ne ho adeɛ. Nti no, ɛwɔ sɛ ɔbaa na ɛde nsa kɔ anaasɛ ɛwɔ sɛ bɛrima mmom na ɛde nsa ba? Ma wɔn baeɛ kɔ, wɔde apɛtɛsi na ɛbaeɛ. Nti m'abusua Yɛ a wɔn de bɛgya awadeɛ. Wɔn bɛgya awadeɛ no. Abusua panyin ka kyerɛ sɛ ha deɛ ɛyɛ mpanyinfie, yɛnfa apɛtɛsi nyaa awadeɛ. Nti wɔn pie ɛma wɔn soma akwadaa baako kɔtɔɔ snap na me ayi no ayi no snap baako ba na me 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 abufuo ahyɛ me ma sɛ. Na bɛn wankɔ fɛ wo kunu ama. Ma wɔn te apɔ na ɔno soso ne wɔn nua mo nkumaa no so wɔn ayie bi wɔn maame kumaa bi wui. Wɔn maame kumaa nti na wɔkɔ ayie na obiara nni hɔ a mɛkɔ akɔfrɛ no ama no abɛgyina papa no anan. Mɛba abɛgyina papa no anan nti nti meyɛɛ sɛ ɛneɛ m'abusua panyin no asɔ nsa no mu a ɛnyɛ hwee na wasɔ nsa no mu no me mɛba fie na abusua panyin no atutu ne nam na ɔde abrɛ agya no sɛ agya yi wo ba no ɛɛ w'ase abɛgyaa no ama me, enti nsa a ɔde baeɛ nie, yɛhwɛɛ anim bɛtɔɔ saa mmerɛ, nsa biara mmaeɛ, nti me papa no se ɔno deɛ wɔnhunu hwee, enti wɔhwehwɛ no afiri Gordon, wɔhwehwɛ akɔsu no ayi akɔsoɛ afiri Gordon no hɔ. Awadeɛ gu nkuro, enti berɛ a abusuafoɔ tena aseɛ na wobɛyɛ team bi, yɛ a wɔn obisa n'ano asɛm sɛ Akosua, charge sei na wo kunu aba abɛbɔ so woafa n'akyi, ɛyɛ nokorɛ, ɛdeɛn na ɛsiiɛ? Ma mpakyɛw, Mekae, me mekɔe, meka kyerɛɛ sɛ akwadaa no mmɔɔ no nkuro nti awadeɛ no yɛntumi nwu ma no nyɛ yie. Wɔn kaa sɛ saa record no na ɛna wɔn de bɛgyina so agu awadeɛ no. Recording no a bɛrima no hyɛɛ da trapoo ne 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 yɛeɛ na ɔrekɔ ayi mm. Ah ma ɛno eti ma me me ne wɔn yɛ dede saa adeɛ nti na akwadaa no baabi ɔkɔ biara no asɛm koraa deɛ ɛba yɛtu hyɛ da ɛnɛ yɛnyɛ ho ada foforɔ yɛbɛtumi atena asɛm no so na animuanim yɛn asɛm nso mo firi Mfante aba nti gya so gya so sei deɛ mempene. Enti mma me nya akasakasa sɛ akora no nto n'anum, ɔno na asɛm no wɔ no hɔ, me mentumi nka ho hwee, sɛ akora no ammu ɛbɛyi ato mu sɛ sei ne sei, sei ne sei, ansa na asɛm no yɛabua no ayi. Na mo kyenkyena a sɛ ayi no a wɔabɔ no ɛna mode bɛgyina so agu awadeɛ no deɛ a, ɛnyɛ yie. Na wɔn tumi gu awadeɛ wɔ abere a maame ne papa nte ase. Sɛ ɔse maame no. Me kura mente bi da. Maame no ɛbɛgyina. Me ɛnura me ne boy ne kasa no ɔse maame no ɛbɛgyina maame no ɛbɛgyina nti no asa na me se me me yɛ akwadaa me me yɛ akwadaa ɔbɛgye akwadaa no firi papa ne nsam nti wɔ sɛ wode akwadaa no bɛhyɛ papa ne nsa mm-hmm. sisi papa no hia ne ba ɛnam ne ne mmienu ɔsɛ ɔnim mmara asɛm no sii kora deɛ ɛdi nkan no woteeɛ no papa ne maame wɔ hɔ first place ɛwɔ sɛ wokɔ yɛ papa ne ah. maame hɔ hmm. ne wɔkɔbɔɔ wɔn charge sɛ adeɛ a wo ba no wɔyɛ nie hmm. nti no ɛpe wɔn kan no anyɛ yie na wɔn mmom kan no ɛbɔ abusuafoɔ hmm. amaneɛ sɛdeɛ yɛde hyɛ no akɔ yɛ nie na afei yɛatena ase. Ɔse ne wɔfa dɔnkɔ Wɔfa dɔnkɔ no nyɛ nipa hunu. Dabi ɔnyɛ nipa hunu yɛn ka so wɔ nipa hunu but maame ne papa wɔ hɔ a wɔn mu na wɔsɛ. Wode ayi na wade gya yɛ ɛpempɛn so so wakɔtwe mpena ne ade ade a wahu nyinaa wode brɛ fie na awofoɔ meme ne agya no ntena ase na kyerɛkyerɛ asɛm no mu nyinaa kyerɛ yɛn na meme me ha menyɛ fotuo sɛ o oh, God ma ɔkoma ntɔ yam na me ne Ɔpapa mo, mɛfrɛfrɛ ɔpapa mo ama wɔn aba na yɛatwa ahyia na yɛaka asɛm no. Sɛ yɛka asɛm no awie ka ansa na wode rekɔ. Ɔho, wo, wommaa fie ma yɛnkaa hwee. Wofiti a na wode. Na wode kɔ. Wode rekɔ. Yɛ, yɛfrɛ God, yɛfrɛ God na yɛne no adi nkɔmmɔ, ɛɛm, na yɛ, yɛbɛ invite no ama no aba, but ansa na no no, yɛpɛ sɛ yɛtie God nso ɛno mu Is on asɛm another kakra. call. Please stay on the line or call back later. The number you are trying to reach is on another call. Please stay on the line or call back later. Okay, Gordon gyina so. Ɛme sɛ nkurɔfoɔ frɛfrɛ no nti Gordon sɛ wote yɛn nka a ɛɛm yɛfrɛ wo nti bɔ mmɔden ara sɛ wo wo wobɛyɛ available na afei wo ne yɛn adi nkɔmmɔ na woakyerɛkyerɛ yɛn nsɛm mu kakra w'adaworoma nti ɛɛm yɛbɔ mmɔden ara na yɛafrɛ mepa kyɛw saa nsa no yɛ a wɔde bae na ɔde 50 cedis ɛtoo soɔ no Wɔse 50 cedis no na wɔde esum no anaa sɛdeɛn? Ma ɔkaa sɛ wakɔbɔ adwaman deɛ wɔnni hwee a wɔde bɛma no. Na me sɛ wɔn kurom amammerɛ a wɔyɛ no no nti na ɔde 50 cedis no too so no. Okay, meda ase. Ɛ, a, Akosua, Ma. kɔmfoɔ, ɛɛm, kɔmfoɔ, wɔ, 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 ayi, berɛ a wɔ, wɔne wo di nkɔmmɔ sɛ bi a sei ne sei ne sei, na wo so wɔhyɛɛ wo bɔ? Wɔhyehyɛɛ wo bɔ bi sɛ bi ɔbɛyɛ yɛ biribi ama wo? Mpakyɛ daabi. Ah, ɛka sɛ ɔsɛ ɔsɛ ɔbɛma wo sika, wonni adwuma wɔbɛma wo sika kɔdi dwa ne adeɛ bɛ. Sɛ wɔte saa sɛ nkurɔfoɔ ɛɛka sɛ me mpena no no ɛne me no, ɛna ɔgyaeɛ. Okay, na kyerɛ sɛ motwe mpena nkyɛɛ kakra. Mepakyɛ daabi ankyɛ saa de. Na da koro pɛ a wokɔ a obi ampo ahu wɔ. Hmm. Obi si dɛn na nkurɔfoɔ kɔ hunu sɛ wotwe wo ne ne twe mpena woboa. Woboa. Kɔpem sɛ nkurɔfoɔ bɛhunu sɛ akosua ne kɔmfoɔ twe mpena no na kyerɛ sɛ na wo ne no ayɛ biribi akyɛ. Asɛm bɛn na woka kyerɛ me saa no yɛsiri sɔ ahu. Ah, dɛ dɛ da ɛnɛ te sɛ wɔn nso ɔyɛ kɔnfoɔ nkurɔfoɔ kɔ hɔ ae ɛna wo nso koraa wotɔn adeɛ eti besi dɛ na da korɔ pɛ na da korɔ koraa no wokɔ hɔ no wokɔ hɔ anɔpɛ awia anwummerɛ anaa anadwo. Awia sɛ ɛɛ yɛ ne nka me ne na me ne maame na ɛkɔ hɔ nom na me nua baako ɛnte apɔ ne yɛde no kɔ hɔ nom nti tɛn biara na yɛkɔ hɔ nom. Exactly eti biribi saa no obi a suspect o eti si dɛn na ɛbɛtɔ nkurɔfoɔ no kurom wɔ sɛ wo ne kɔnfoɔ twempena ɛte sɛ wo ne ne tra for some months ɛnyɛ da koro sɛ deɛ wusi ka no no akosua ka no kora kyerɛ me na me deɛ m'ani abere. Maa mpakyɛ ɛyɛ nokorɛ paa. Ɛno ɛdeɛ na ɛyɛ nokorɛ. Me ne no me ne no tena yɛ ankyɛ. Eti wo ne ne kyɛ da sɛn? Ɛnuru ɛyɛ one month mpo. Ɛnu one month. One month deɛ sɛ obi bɛ hu. Exactly. One month wo wura dɛm wɔ pie wura dɛm wɔ pie wɔn na ehu. Ah na mi wura dɛm wɔ kora mpie na mi ne maame ɛna yɛ na ɛka kɔ hɔ. Wura dɛm wɔ pie na yɛ awo sɛ sɛ nkyɛnse da no so. Maame na ɛkɔ. Wokɔ a ɔno no wo ne ne kɔ baako. Wowura dɛm wɔ mpie na so ɔno wokɔ da a wɔde wo sensɛn. Ɛyɛ asɛm o ɛyɛ fɛn sɛ adwene no na. Nti nyɛ da koro pɛ na ɔne wo daeɛ, ɛnyɛ baako pɛ na ɔne wo daeɛ, na mmom wotu anamoa ba bosome ma nkurɔfoɔ ani baa ho. Ɛno nti na ama obiara na ɔmo kasa no. Yie nti saa bosome no nyinaa no adwuma a ayi ɔhyɛɛ wo bɔ so ɔbɛma wo sika ayɛ adwuma no ɛno nso wamfa sika no ama. Wɔte sɛ ne mpena nti wamfa ama. Ɔno ɛyi ɛyi mi ɛyi Godwin no wɔ ni wɔ ni mi mmom na meka kyerɛ no sɛ me ne nana no twɛn mpena no wɔ no wɔ nim. Na ɔno no wɔ nim sɛ me ne kɔnfɔn no twɛn mpena mi na ɔbusabusa me me mmom na meka ɛpaa na kyɛw. Okay. Mmom na meka ɛpaa na kyɛw. Yɛntie nkɔmmɔ a ɔsan ne abusuafoɔ no. Na so bedii saa dwuma no anim mfikyiri fam. Ɛyɛ saa koraa a, maha wɔn. Ɛda ɛda a wɔbaeɛ no, wɔka kyerɛɛ me sɛ, sɛ abusua no akonnwa no saa akyiri ɛkyiri saa adeɛ no. Nti sɛ me nso mɛware ɔbaa no bio, wɔbɛgye atom but mma mma memmɔ din sɛ meka abusua no ho bio. Afei nso sɛ biribi to me wɔ Mpobi kuro deɛ no mu a, ma me nte fon mfrɛ wɔn. Nti Dada Kwaku, wo deɛ mesrɛ w'ani die ni, ɛpɛ w'akyɛw na nsɛm no ano ɔden. Srɛ w'ani die ni, me ne wo mmienu yɛnte bɔne, wopɛ m'asɛm, me nso mepɛ w'asɛm. Nokorɛ, yei Esi akɔyɛ no, megyina ano saa a ɛnyɛ yie. Na kyerɛ sɛ wadaro mu sɛ nka ɛnyɛ abusua no nkonnwa a ɛkyiri saa adeɛ no a nka wobɛtumi agyaa ma no aka because bible koraa se sɛ wo yere bɔ adwaman a wopa a wogyaa no wopa a wosan fa w'adeɛ na akonnwa ho asɛm nti na ama wo asɛ kristoni wogye akonnwa no die nti na Wo se ɛneɛ wontumi mfa fi nkɔka nkunya a ɛwɔ fie anaa mɛboa? Mepakyɛw ae. Na wadaro mu. Nti abusua mu ɛyɛ bɛrima na ɛware na wɔde adwamammɔ baa kɔ fie hɔ a ɛgu. akonnwa no ho fi anaasɛ obiara woyɛ ɔbaa woyɛ barima o, ɛtumi gu akonnwa no ho fi? Me ankasa koraa per se no, agu me ho fi to the extent sɛ, Dada Kwaku me menka m'asɛm, ahu sɛ yɛwale yei me me maa yɛntena ase mmɔ nkuro biara da. Daabi. Mempɛ me ho asɛm, ɛna mempɛ basabasa. M'asetena mu seesei deɛ mempɛ. Wobisa m'akonta Kofi koraa a ɔbɛka akyerɛ wo. Amanehunu a dada ato mu mpo bi kuro dua no mu. Me na Kofi sei me na mekyerɛɛ no adwuma. Ɛnokorɛ. Nso Kofi nya adwuma kɔ paa na mete me to so wɔ hɔ nom na mesu menkɔ adwuma. Ɛyɛ saa na mo. Ho a wotui yi nyinaa na ɛde saa adeɛ no baa me so. Wahu? Nti dada, wotie audio no a, meka kyerɛɛ no, ɛyɛ nokwasɛm nso, papa bi na mekɔtoo no. Me a menkyiaeɛ a menam a mekyiaeɛ a na mekyiaa no, mekyiaa no na mesiane no na ɔse menyina hɔ. a ɔmaa mihuu saa anammɔntu a me yere atu no a ɛde ɛno na ɛde ɔhaw ne amanehunu aba me so ama m'adwumasɛm nkɔ yie no. Nti mepɛ a menkɔbisa no, anaasɛ sɛ mepɛ a mma memfa me ho nka no bɛyɛ bosome anaa bosome mmienu na menhwɛ nneɛma a ɛbɛsisi wɔ me berɛ mu. Ampa ara, mituu saa anammɔn no. Afei na mihuu sɛ nkurɔfoɔ refiri ase refrɛfrɛ me kakrakakra ne adeade ara. Nti wɔkyerɛɛ me sɛ efi aka me, ɛyi ahahamba bi wɔ hɔ no nso menyɛ dɛn? Menyale. Ɛna no nso, ɛno nso mede yɛɛ adwuma ara. Nti Sɛ Kofi bɛka no koraa, wɔn nyinaa tumi didi m'atɛm. Akos firi baabi a yɛte bɛtena wɔn maame so wɔ hɔnom. Saa ne nyinaa no a, ebi a meyɛ master, menim adwuma sei, menyɛ obiara bɔne, adwumayɛfoɔ, me ne, me, menyɛ obiara basabasa, nso yɛntwe fon mpo mfrɛ me na yɛaka sɛ bɛyɛ adwuma. Ebi wɔ hɔ a, adwuma bi wɔ hɔ wokɔka ho asɛm a, wonim sɛ woreba abɛyɛ, bɛhwɛ ara, oo, na wɔn yɔnko mason no reyɛ adwuma no. Saa ne nyinaa. Saa nnoɔma wei nom nyinaa. Wahu? Ɛyɛ sɛ wɔsate bɔɔ saa abra no akyɛ. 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 Ya, ɛno no, nti wei ne ka ho a, wogyiri sɛ akɔ so bɛɛbɛɛbɛɛ sɛn? Bere a osi pɛ ne nsɛm no, ɛkyerɛ sɛ akɔ so bɛyɛ deɛ hɔ mentumi but wontumi wo deɛ no mu a last born yi koraa na yɛayɛ yi no ɔkɔ ma ɔne ne dae the last born abofra na ɔte fam na ɔnanteeɛ no kɔɔ hɔ ma kɔmfoɔ ne ne dae ɛno akyire Na wɔse wɔtɔn ayi shower jelly ayi bi. Madamfo na ɛde saa adeɛ no maa no sɛ ɔntɔn. Saa berɛ no nyinaa me nneɛma ayɛ basaa. Saa berɛ no nyinaa na mete fie me nneɛma ayɛ basaa. Ɛna madamfo no hwɛɛ sɛ ɔno nso te hɔ ɔnyɛ hwee. Ɔde brɛɛ no sɛ ɔntɔntɔn. Ɛno nso koraa san so hyee na ɛdanee kaa bɛtaa me so. Saa berɛ no nso Akus kɔɔ hɔ ma kɔmfoɔ no ne no daeɛ. Ah! Sɛ ɔtoo bi, ɔtoo bi na ɔtoo mmienu na ɛkaa baako hɔ kɔ akɔgye no, ɔmaa no nsuo bi nomee, ɔnhu hwee, ɔne no ada. Dada, anansesɛm wɔ yi, yɛto kyerɛ wo a, ano ɔden. Ɛna ɔbɔɔ wo amaneɛ saa? Ɛwɔ audio no sɛ recording no wotie no yie a, ɛwom. Ah, wɔno no voice no deɛ na wonhyɛ da nte ne yie sɛ wo deɛ no. Ah. Ɔno deɛ no deɛ na ne voice no wɔ fam ketekete paa nti woantie ne yie paa wonte deɛ ɔreka. Ah. Nti sɛ wotɛ w'aso. Ɔte na ho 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 ne deɛ biara deɛ ɔyɛ a na ɔyɛ a bohu sɛ akyire deɛ ɛbɛbɛ bio mu na wode kɔto abusuafoɔ anim a wɔbɛka sɛ yɛserɛ wo afei na wabɔbɔ yɛ amaneɛ ma yɛnhwɛ na yɛne yɛ dehyeɛ no yɛ dɛ ɛnkasa na ma yɛ bere ɛdeɛ anim sɛ Ɛyɛ den a yɛbɛka sɛ yɛne no bɛkasa. Yɛka na amma ka a, na afei ne yɛhunu kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛsi nkonya wɔ awareguo no anaasɛ awareɛ no ho. Na mmom no, sɛ woanni kan ma abusuani biara so ante a, sɛ ɛkɔba saa no a, fa baabi no, na woyɛ w'adwene sɛ wobɛtumi aka ama no aba ka, ɛnna nso wokaeɛ amma ka. Nti afei na abɛtɔ abusua anim. Na mesrɛ sɛ nka wadaworoma. Wadaworoma, afei na abusua ateɛ. Wɔn sɛ meka sɛ me mebaa ha, ɛnɛ ne 3 days, mebaa me brɛ fie ha na asɛm no ɛbɛtɔɔ yɛn anim a ɛmaa me tee yɛ a, ɛmaa me frɛ wo a na mebu sɛ sɛ mu a so wotumi to bo ase kyerɛkyerɛ me mu. So ntumi serɛ wo a meserɛ wo, abusua aba abɛka. Nanso no even though koraa no awareɛ no Wonim sɛ ɛwɔ abɛn mu, kɔs mo yɛ krataa. Nti yɛ dɛn ara a, ansa na awareguo no bɛba so koraa a ɛsɛ agu koraa no, gye sɛ mokɔ abɛn mu na moakɔtwitwa mu. Nti abusuafoɔ no a wɔn baeɛ a wɔbɛtaa wɔ akyi a mobɛgyae awareɛ no, ɛnya nwie pɛyɔ wɔ abɛn mu. Nti even though koraa no, nti na mesrɛ wo sɛ wadaworoma, wadaworoma, kɛbɛyɛ a, kagya biribiara ma no nka na yɛne yɛba no nkasa. Na yɛne no ka na ne mprenu soɔ no, biribi san si bio mu a, yɛn nyinaa ne yɛhu sɛ ampa, wiase no, ɛbɛn, wabɛbɔ yɛn amaneɛ ama yɛne yɛn ba no akasa. Nso sei deɛ ɔyɛ ara na ɔyɛ, na ɛno deɛ yɛntumi mfɔɔ so. So, nti na mesrɛ wo sɛ wadaworoma. Sɛ wo ne no wɔ nkwadaa sɛn, nkwadaa enum ase sɛn, wadaworoma. Kagya biribiara ma no nka sɛ Kristoni deɛ, even though koraa, mɛtumi aka sɛ Kristoni, wo ne ɛde wei ɛbɛyɛ den, ɛbɛdi wɔ. Sɛbe obi a ɔno ɔnkɔ asɔre no, wɔn ne yɛmfa nkɔdi no. Yɛmfa nkɔdi no, wo Kristoni no, ade bi wɔ nso a ebia ne Nyame na ɛde yɛ dɛ, ɛresɔ ahwɛ. Window koraa sɛ wonwareɛ koraa na nyɛ da biara na w'adwuma bɛyɛ dɛ, ɛbɛkɔ so. Ebia ne Nyame na ɛde sɔ ahwɛ wɔ kwan bi so. Ɛna waware no sɛ w'adwuma nso ɛresɛe a, ebia ne Nyame na ɛde yɛ dɛ, ɛresɔ ahwɛ wɔ kwan bi so. Nti na meka sɛ mesrɛ wo a, ɛhɔ no deɛ nka wotwentwɛn so kakra sɛ awareguo awareguo deɛ mesrɛ wo a, Wadaworoma, Ese hɛ, mpaninfoɔ na ɛkaa sɛ, sɛ ɔbaa kɔ awareɛ ne wɔnya ka a, ɛyɛ bɛɛma wo dea, wɔnya agyapadeɛ a wɔde ba fie, deɛ agyapadeɛ na yɛka ho asɛm, ɛyɛ mma. Nye sɛ ebia wakɔsi dan ama no, watɔ aborosan ama no, wode no akɔ aburokyire ɛna ɛsɛ ɔmfa mmra fie. Ɛyɛ mma a wo ne no awoɔ no, ɛna akraman mu no, yɛsɛ ɔde ba fie. So, nti mesrɛ wo, Mesrɛ wo adaworoma, pagya w'ani hwɛ Nyame na gya biribiara fa kyɛ me ne abusua no. Na wo ne abusua, w'abusua no nso kasa a, mɛgye atum sɛ ɛyɛ dɛn a abusua no ɛyɛ dɛn a ɛ mpanimfoɔ na ɛka sɛ sɛbe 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 deɛ bɛn na ɛtwie so ɛna ɛyɛ dɛn a abusua no mu obi bɛtumi afom obi kunu obi bɛtumi afom obi yere, enti ɛno nti muntumi nsiesie mma asomdwoe mma anaa? Wotumi asiesie ama asomdwoe aba mu. So nti mesrɛ wo a, mesrɛ wo, de Nyame din serɛ wo, pɛ w'akyɛw pii. Edwuma no a wɔka sɛ sɛbi wontumi ntwema ano asɛm wɔ fam, nanso deɛ w'abusuafoɔ abɛka sɛ sɛ ɔbaa no deɛ ɔbɛware no a, wɔbɛtumi ama akwan sɛ ware no. Na mmom sɛ biribi to wo deɛ a, wɔ mpo bi anaasɛ ɔbaa no ho a, mmɛbɔ abusua amanneɛ. Ɛfiri sɛ sɛbe ɛyɛ abufuo ba a, obiara tumi ka asɛm a ɛɛ ɛbɛma n'akoma atɔ. Abufuo na aba na ebi abusuafoɔ no ɛka biribi sei. Nti wo ne ase bɛrima awarefoɔ na wo nso sɛdeɛ wosi afa Kristo no, kɛɛ sɛ wotumi ka sɛ ɛɛ ɔfa nom anaa me maame nom, ɛwom sɛ meyɛ dɛ wafom. Mo adaworoma, Kristo nti, megyae biribiara ma no aka, na mmom momfa mpaebɔ ntaa m'akyi sɛ ɔbaa no yɛ dɛn, ɛnyɛ biom na ɛnkɔfa asodie biara ɛmfa mmɛtɔ yɛne ɛɛ nkonnwa na ɛgu efie ha no ɛso. Nti mesrɛ wo w'adaworoma, me Nyame adom a menkyɛ, ɛkyena meekɔ me sista ayie, meba a menkyɛ mɛsan akɔ me. Wale. Seesei a me koraa mpo no, ama mehyia ɔbaa koraa a, mm-mm, afa me tirim. Nti wo nso wonwale biom? Ama asɛ mma ɔbaa koraa, mehu ɔbaa koraa a ne ho yɛ me. Nti, nti deɛ akɔɔso deɛ ayɛ wo nti wonware biom saa? Sɛ ɛbɛfiri me mu koraa mpo a, gye sɛ akyɛ, ɛbɛkyɛ paa ansa na saa yaw no afiri me mu. Nti na me mebisa sɛ, ee deɛ akɔɔso deɛ ayɛ wo nti wontumi nware ɔbaa biara bio? Akɔɔso ama ahu sɛ mmaa nyɛ nokwafoɔ mma wo. Anaa meboa? Ade a wayɛ no saa na mɛka because mewɔ ne mu gyidi mewɔ ne mu awerɛhyɛmu sɛ me ne me no ara na yɛtu anamɔ. Ɔno ara na me ne no tu anamɔ. Mewɔ ne mu gyidi sɛ ɔno nso ne me me ara na yɛtu anamɔ. Ɔnyɛ saa adeɛ no ntia me. Not knowing sɛ ɔtu saa anamɔ no. Uh, Godi. Godi. Papa. Mesrɛ wo. Enti um, abusua panin baako yi a na wɔne aberanteɛ no di nkɔmmɔ, Godwin, ne nkɔmmɔ twetweɛ no na ɛno nso yɛtee ebie no. Na um, maame, Ma. Um, wo na ɔka kyerɛ wo sɛ nkwadaa no nyɛ ne dea sesei? Ma mpakyan. Wɔse nkwadaa num no nyinaa na ɛnyɛ ne dea, anaasɛ wɔyii deɛ ɛyɛ ne dea ne deɛ ɛnyɛ ne dea? Wɔse no deɛ sei deɛ kane wɔgye tom na ɛnɛ wɔ wahunu deɛ nyɛ ne nkwadaa no num nyinaa nyɛ ne deɛ biom. Wɔka sii w'anim anaa ɔka kyerɛ obi no nto Ɔka kyerɛ obi na ɔbɛka kyerɛ me. Nipa ko a ɔbɛka kyerɛ me na mene no kɔkoo so sɛ nkwadaa no deɛ hene ne deɛ hene ɛna ɛnyɛ ne ba ɔno mɛkyerɛ sɛ atom ɛnyɛ ne ba na ɔnyi ne mfiri na mehwɛ no ɛna mene no kɔkoo so ɔka kyerɛ me sɛ me ho fi no. I see. Wo ho ntomago Ah, me ho ntomago. ntomago ntomago. Yo. Um, Akohyia. Ma. Wo kura ka kyerɛ sɛ nkwadaa no nyɛ ne dea? Mpakyɛ daabi. Okay. Na nkwadaa no yɛ ne dea? Mpakyɛ ae. Wogye di? Mepakyɛ ae. Nkwadaa five no nyinaa ne dea? Mepakyɛ ae. Mhm. Akohyia last born ɛyɛ ne dea? Mepakyɛ ae ne dea. Akohyia ka nokorɛ kyerɛ me last born ɛyɛ ne dea? Mepakyɛ ae ne dea. Ɛnyɛ kɔnfoɔ dea? Mepakyɛ daabi. Kɔnfoɔ akwasi meboa. Sɛ ne din ne kɔnfoɔ deɛ yi? Menim. Deɛ wonim ara ne kɔmfoɔ. Nana, nana, ɛnyɛ nana dea. Mebakyɛ daabi. Nyinsɛn no nyɛ nana dea. Mebakyɛ daabi. Yɛyɛ DNA na sɛ nana dea menyɛ ɔdɛn? Mebakyɛ daabi, ɛnyɛ ne dea. Hɛn? Hmm. Akosua, ɛfɛ mi ni agorɔ. Hmm. Akosua, ɛfɛ mi ni agorɔ. Hmm. Sɛ wo ma yɛ sɛ mese saa da no wahunu. Ma, me kura mepɛ sɛ mo yɛ. Mepɛ sɛ mo yɛ. Mo wie a na moayɛ nkurɔfoɔ no nso nyinaa ka ho. Wo na abɛma me sika ma mede Wo na abɛma me sika na mede ayɛ nkora five ne nyinaa deɛ. Ketewa na ɔse nyɛ ne dea nti no. Ketewa ɔse ketewa no nyɛ ne dea. Osusu sɛ ketewa no yɛ kɔnfoɔ ne dea. Okay. Na ako. Ma. Um, kɔnfoɔ so ɔbɛboa wo. Wo adɛn na wama no ammoa wo ansa na wode wo ho ma no? Mm, mm. Adɛn na wama no ammoa wo ansa na before ɔne wo bɛda no na wadi nkan ama wo sika bi anaa? Mpakyɛ. Ne wama asɛn? Ɛna na mɛka 30. 30 cedis. Ah, 3 million. Deɛ wode kɔ akɔtotɔ akora ne ho nneɛma no. Na obi nyim abosome mmiɛnsa a wɔtotɔ nneɛma. Akosua. Nyinsɛn no wonya kyɛ sɛ bosome mmiɛnsa. Mmerɛ mekɔɔ so ɔma me bosea. Bosea a wode yɛ dɛn? Sɛ mebusa bɛrima no ano wɔmfa ma me. Ah, bosea a wode yɛ dɛn? Me na mepɛ bi akɔ clinic akɔtwa scan ne ade ade. Na bɛrima no so wɔ ne bi. Ne ma mekɔɔ no hɔ. Sɛ ɔma bosea. Na saa bɛn so no wasɛ ɔpɛ. Ah, mepa kyɛ daabi. Ah, wɔse wo pɛ na akɔgye bosea dɛn na ɔyɛ w'adamfo. Saa tɛm no na wɔnya nse mepɛ. Enti wɔn se wo pɛ na ɔmaa wo 300 Ghana cedis no? Akosua nso na ɔmpɛ sɛ ɔbɛka. Na de no se no ɔyɛ w'adamfo a wokɔgye 300 Ghana cedis no anaa na ɔtaa ma wo sika? Mepa kyɛ daabi. Ɔnyɛ w'adamfo, ɔntaa ma wo sika nti si dɛn na akɔ ne hɔ sɛ ɔmaa 300 Ghana cedis fa kɔtwa scan? Na ɔtaa de sika bɔ ɛbosea na na me na mekɔpɛ bi agye. Ah, kɔfoɔ bobɔ bosea. Ɔbobɔ bosea wɔ kuro no mu. Eti wokɔbɔ yɛ wo nsi ho yɛ sɛn? Wokɔbɔ 300 Ghana ne wasi ho sɛn ama wo? Ɔno de ma ɛnyɛ sika nkotua. Ma. Wo pɛ sɛ me na wo ne wodi mi bɛdi agorɔ no. Kɔmfɔ no koraa yɛyɛ nua no yɛyɛ yɛbusuafo yɛbusuani no no ɔyɛ saa adeɛ no nyɛ nkyɛ koraa yɛbusuani no no. Kɔmfɔ no a wɔne akosua da agu na wadeɛ no. Ma mpakyɛ an. Mo ɛyɛ dɛn na ɔkɔyɛ mo busuani? Borɔ ɛyi wɔde sɛ ayɛ sɛ baabi a borɔ no ne ɛteɛ no ayɛ sɛ ɛɛ yɛn nyinaa yɛ ɛyi abusua baako. O borɔ no nso abusua ba dɛ nyɛ abusua mu abusua ankasa. Wo me na wo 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 betwa me ntorɔ no nkɔmfoɔ ne bobɔ bɔsea ɛna akɔ hɔ so ɔmo ɔbɔsea ɛno akyi ansa wɔbɛ so ɔpɛ no wada woka sɛ maakɔla na ɛneɛ neɛ wo so ɔno ɔda ayɛ no 500 ayi Baako ɔma wo 300 Ghana sɛ fa kɔ totɔ akwadaa ho nneɛma. Ɛna me bisaa sɛ obi nyim abosome mmiɛnsa a ɔtotɔ nkwadaa ho nneɛma. Na me pɛ bi akɔ clinic ɛhɔ no deɛ na me pɛ bi akɔ clinic. Ɛna akɔ bɔɔ bosea. Nti bosea no mu na ɔne ɔde daeɛ no. Ne kyɛ sɛ wanhyɛ wo bɔ biara. Wo na ade wo ho kɔ twii no. Neɛ wo ka kyerɛ me deɛ asɛ wo ana wode wo ho kɔ ma akɔmfoɔ no. Ɛɛ? Akosua ka nokorɛ kyerɛ me na mede m'ani Ma abere. nokorɛ paa, nokorɛ na meka. Na ɛdeɛ na ɛyɛ nokorɛ? Wo na ade wo ho kɔtwitwi mu anaasɛ deɛ yi? Mepakyɛ ɛnyɛ me a. Ɔka ɔsɛ mepɛ. Wokɔgye 300 Ghana n'akyi na ɔsɛ wopɛ. Adɛn na wontumi ntua ɛna ɔsɛ neɛ ma me ne wo nna na memfa nte 300 Ghana no anaa? Mepakyɛ. Eh? Mepakyɛ. Na na ade sɛ me na mebisa woɔ na waka. Enti na wontumi ntua 300 Ghana bosea no a wokɔgye yɛ no ɛna ɔse neɛ me ne wo da no ate sika no ɛna nso wote aseɛ ne ne da tee sika no adɛn na woabɔ wo kunu amaneɛ sɛ wopɛ sika kɔtwa scan na wɔmfa ma wo no nti no ɔse ɔnni sika biara wɔ ne ho tie meka deɛ meka kyerɛɛ no no. Woma me sika nkotwa sika no womfa ma me me nso meyɛ pemfoɔ mpɛ sɛ mekɔ enti womfa ma me a makɔbɔ bosea ɛwɔ kɔmfoɔ asomasi wɔ kɔ ne kɔtua ɛdɛn na woanka ankyerɛ bɛrima no saa. Ɛhɔ no deɛ me manka. Ɛna ade otwɛ kɔ tua abosea. Me meka kyerɛ no no ɔka kyerɛ me sɛ mekɔgye bi wɔ n'akonta hɔ. Nti mekɔɔ n'akonta n'akonta no nso amfa ama me. Ɛna ade otwɛ kɔgye bosea no. Wode kɔ tua aka. Nti akyire ɔno ɔda wie na ɔsan ma wo 200 Ghana cedis ka ho. Ɔwie n'adwuma. Wɔn bisaa woɔ sɛ wo hwan na ɛne wo daeɛ na adɛn na woanka ankyerɛ wɔn? Mennim da sɛ studio ha sei na wɔreba abɛyi no adi sɛ kɔmfoɔ no. Mennim, menim sɛ monim. Wɔabɔ, nti sɛ asɛm no sii ara bɛ, wo wɔnka ankyerɛ me sɛ. Because wɔabɔ kɔmfoɔ no, but ebisa no ɔnka sɛ bi ɔne no akɔda anaasɛ biribi saa, nti wo sei no wontumi nkɔ kɔmfoɔ no hɔ sɛ ɔne no ayɛ biribi, because ɔno no sɛ ɔgye tom, nti ne bra baako. Woka ɔse nana bi, nana bi. Enti ne bra baako ka kyerɛ ɔfrɛ ɔmaame ka kyerɛ no sɛ ɔma no nka nokorɛ ansa ɔmo akɔ kɔnfoɔ no hɔ ɛyɛ me kunu nti ɔno no me kunu sɛ ɔno sɛ wanka nokorɛ deɛ a ɔnni n'akyi because ɔpɛ sɛ ɔmo hu sɛ kɔnfo wei na ɔne no ada Nti sɛ nye studio ha nka mo nim sɛ nka saa obi a ɔne ne kɔnfoɔ daeɛ. Ama fa me kɔ dwom brɛ. Mepakyɛ daabi. Because wo nsɛm a wokeka yi, aha deɛ woba na wopɛ sɛ yɛboa wo a, ka nokorɛ. Ɛkwan a wofaa so a wo ne kɔmfoɔ daeɛ, woaka no bebree. Kɔmfoɔ ka kyerɛ wo sɛ wo kunu twe mpena na wofiri na ne no daeɛ. Kɔmfoɔ ka sɛ wɔbɛyi wo afiri w'ahokyerɛ mu ɛna wo ne no daeɛ. Wokɔbɔɔ bosea 3 million kɔmfoɔ no woantumi antua ɛna ɛmaa wode wo ho kɔkɔ maa kɔmfoɔ. Sɛ menyim wei no na. Nsɛm no dɔɔso. Menyim wei no. Na bɛrima ɛɛ wɔso wɔn ni sika wɔde ma ma nkɔto no Wodeɛ nti yɛnyɛ odwa yie ɔyi ofiri don't hɔ no worry ɛha ho odwane gyaa me yɛbɛsɛ yɛtoa na so nti wodeɛ ɛha ho because yɛnyaa bɛrima no yɛnyaa nkurɔfoɔ bebree ne wɔn di bɛ nti maame mo deɛ montwɛn me sima ɛna afei bɛrima no koraa ɛsi sese wɔnhwɛ nkɔda no ne nyinaa yɛnka ho asɛm yɛ nti montwɛn m'anim wɔ ɛ ɛ ɛ abadwafoɔ mo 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 montra ase ɛma me na me me nan mu n'anim nsɛm akɔyɛ bebree dodo bebree dodo hmm. Ah, evangelist. Maame. Ma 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 me ma wo akɔ aba. Ya ɛna. Mm, na wo mpo mu ɛ. Awurade adum. Awurade adum. Yɛda Nyame ase. Awurade awowɔ me mpa ne nti me ho yɛ pa. Koko. Ah, Marco. Mm. Mete apɔ. Mm, me ho yɛ. Pastor Julius. Sɛ ɔho yɛ deɛ. Wone me wɔ asɛm ana? Ɔne me wɔ asɛm. Marco. Nsɛm na ɛda bɔɔdo no. Ɛnyɛ nna ɛnyɛ nea nea ɛbɛ wiase. Abote. Abote paa. Nsɛm ne dɔɔso. Nsɛm wom. Nsɛm wom paa ma ma menkyia Nana yɛ wɔ wɔ the Sanjis Laundry Services na ɛɛ sɛdeɛ na nka maso gya paa na meba no ɔho but ayɛ sɛ yɛnyɛ wɔn mu nyinaa ne ntumi nka because maa me de bia meka sɛ me me meyɛ sɔfo me nsosɔ ɔbaa sɛ ɔbaa fa bɛrima akyi me nsosɔ so but ma me me I hold this principle sɛ. Wo ne ɔbaa tena na wode for whatever reason wopɛ sɛ wogyaa no a ma yɛ wɔ kwan pa a yɛfa so gyaa no. Sɛ wotie ne audio sɛ ɛyɛ settings o wotie audio sɛ ɛbɔɔ yɛ no nyinaa na ɔn asɛ wahu sɛ girl no adwene mu ɔmmerɛ kakra nti asunsun ne mfidie ara na ɔna ɔde ayi but that is not how ɛsɛ sɛ nkɔlaa num sum ne fidie nkɔlaa num ɛmmerɛ saa. Ɔho na ɛsɛ sɛ ɔkasa. Menim yɛn nti a ɔtetɛtetɛ. Wokura na ade audio si oh, nyinaa ma ayɛ. Ya, eti si dɛ de audio si nyinaa sɛne yɛ. Audio si nyinaa nso yɛ voice. Nti deɛ nti na waa mu no mpɛ sɛ ɔbɛkasa. Deɛ nti na ɔmpɛ sɛ yɛfrɛ ɔbɛfa. Eti ɛsɛ sɛ ɔkasa na yɛhunu baabi egyina. Because de bi a meka me sɛ bia no ɔwɔ biribi a wɔyɛ soronko a ɛtwa yɛn nyinaa yɛ mmarima. Sɛ yɛware mmaa no bi na sɛ bi a deɛ wɔbɛka no Sɛ yɛ ɛnyɛ a yɛyere de bi di a yɛ so yɛ mpɛ. Mm-hmm. Sɛdeɛ wo mpɛ no yɛ so yɛ mpɛ. Nti yɛ mɛtena ama no nyɛ sɛ wo yere na didi wo nti yɛ ne yɛnka bi ma ɔbaa na yɛnyɛ saa na yɛyɛ adwuma. Nti wo deɛ no sɛ ɔbɛfa no ɔbɛhu sɛ ebi a ɔyɛ sɛ yɛ sɛ yɛ sɛ nti na me so yɛ na ama yɛhu baabi a yɛde yie ɛbɛto. Na wototo paapaa so sɛ ne sɛ ne yɛ audios ne yɛbɔ na afei wompɛ sɛ wobɛkasa deɛ a na neɛ na nokorɛ bi wɔ baabi a mo mmienu nyinaa mompɛ sɛ mobɛka nti na mompɛ sɛ wobɛfa kɔɔ no ɛba saa deɛ yɛ so yɛntwe ma wo nti mɛsrɛ no ɔtie a kyena yɛbɛsan atena so mm. anaa ma ɔkyena wontena so mm. yɛbɛtena so bɛtena so aa mm. ɔmo mmɔden no ɔmo yɛn nyina nkasa. ɔbaa ne papa wɔ bi ka pa wɔyɛ ade so ɔpɛ so. Yes yes nti wontumi ntoto mpaapa so san pɛ baabi nkɔ ɛna kɔnfoɔ so yɛne kɔnfoɔ so bɛkasa. Papaapa. Kɔsi nsɛm a baba yɛ kasa kasa adena kɔnfoɔ yi nipa bɔnɛfoɔ papa. Ah. So obi wɔ akyi na ɔbɛyi n'afiri ahokyere mu a ɛna na ɛne ne da ase ɛna na ɛyɛ ahokyere a oyi n'afiri mu. Maame no nana mɛmu awo. Ɛna yɛyɛ kurom akɔ ha no. Yɛsi mi nya papa. Kyɛ sɛ de wo tumi mu amɔboro ababa yɛ wɔ si hɔ yɛ ne sɛbisɛbi ne ne tiri ho nyinaa yɛ emu yɛ emu yɛ ankɔ bɛba hɔ sɛ ɔbɛpɛ mmoa na ohu sɛdeɛ wayɛ yi a wɔsɛ wɔsɛ mɛsaa na ɔbɛda wɔ abere a wɔn sɛ ɔne bɛ ɔwɔ okunu ɛne bɛɛba no teɛ. Ma ɛsɛ kɔnfoɔ kasa anyɛ saa yɛbɛ yɛbɛkɔ no mpɛsoa no so. Papa bi. Sɛ wobɛgu nsa sɛ womu nsa yɛbɛba hɔ. Yɛbɛba hɔ. Sɛ du bi abasa ɛna ɛna mo ama hɔ a mo ba bɛsɛ ma adwuma ɛne ade ade yɛ yɛti ne yɛto nkran wo ama deɛ yɛbɛba hɔ ama nipa wasa wɔn la nyinaa ba abɛdi wɔn bɔ ne nyinaa yɛma ne ma so. Yɛma no ma because montumi ntena kurom a na mo take advantage of the poor na nipa no kyerɛ ne nti sɛ nkwasi asɛm yɛ kurom asɛ obiara nso ɔbɛboa pɛ na ɔpɛ wo no wada oh. Aden ama ne korɔ yɛ kodu sɛ gayfoɔ ne akɔ nkɔfoɔ kɔ obiara nso ɔbɛboa pɛ na ɔpɛ otiri otiri ma di obiara nso ɔbɛboa na ɔpɛ adan yɛ yɛ no ano sɛ na amen wotiri mmoa na ade ɛ by force sɛ ɔba wɔ hɔ bɛpɛ mmoa na wonya bi ma no a ɛyɛ turumudie nti na ɔbae nkɔ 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 na nana meboa ɛyɛ turumudie nti na ɔbae ɔba no edua nso bɛnya no nananom bɛku no ne wuo bɛyɛ basaa fi sɛ wɔde akyiwadeɛ ka nana ɔmama abosom ɔsaa no wɔn mu mpɛ fi o wɔn mu mpɛ fi o wɔn wɔn kɔ a wakyɛ wɔn akyɛ wɔn ama n'akyɛ nti ɛbɛsrɛ wo sɛ ɔbɛkɔ mu a hwɛ so kɔ mu akɔ. Yɛne ne ne bɛkasa. Na gya sɛ wode nkurɔfoɔ ayɛ ase ɛna 3 million nti obi ba wɔnyem wɔte adɛn deɛ wodi sɛ nkoa no obi de bɛyɛ wo ma na abɛhu sɛ ɛda anasɛ ɛya. Na abɛhu sɛ ɛda anasɛ ɛya. Yɛnkɔ ahoma no so 0558620300 0558620300 ɛna 020 um, 0208340412 Eh, wɔse hmm, my sister, I'm so sorry, boys boys hmm. Wodi ne baabi akasa firi. Maame Akwasi Ade. 1937 bɛmɛ na yɛn kɔ a. Me deɛ, nea meka ne sɛ, meka sɛ metoa so ma pam deɛ nyinaa nkɔsi baabi a, na mmom deɛ meka ne sɛ, asɛm no anya abɛduru mo anim. Ɛguadi, ɔmpɛne toto, ɛmpɛne noa, ɔmfa afidie anaasɛ ɔno ara mmra ɔfisi hɔ na ɔmmɛka n'anom asɛm saa, anyɛ saa a, baabi a yɛde no bɛgyina no. Baabi yɛde no bɛgyina no ɔsɛ Amoro from um, New Kofodua ɔsɛ ee kɔmfo atopa wodi ne baabi akasa firi. Mago. Yeah, Robert. Ah, mako bɛkɔ deɛ. Kristo adom me nua bɛma. Deɛ kɔpɔ ase na metua me bota akyɛ tutu. Eh, mako, eh, kɔmfɔ no anyɛ adeɛ. Mo mɛnka nkyɛ kɔmfɔ no wanyɛ adeɛ. Ba yɛ nua baa no nso yɛ dwamanfoɔ papapapa because ɔbaa a wonyɛ me deɛ. Nnɛ sɛ kɔmfɔ no nso se ɔno wate wopɛ sɛ ɔno wobɛda a na ɔso ama kwan 3 million nti na ɔbaa kɔmfɔ no ne wada. Kɔmfɔ no wanyɛ adeɛ ɔbaa ɔbaa no nso yɛ dwamanfoɔ mɛnka nkyɛ ɔbaa no nso yɛ dwamanfoɔ wate aseɛ. Ɔbɛma ɔbaa a ɔnyɛ me deɛ ɛde na ɔne bɛma Ɔno kyerɛ baabi sɛ wa 3 million nti na ɔne wada ah this time mma no aba na bebree na mo ɔfo too much meda ase. Me nso meda ase papaapa. Wo din ne baabi a kasa firi? Me nkoa me nua baa papa bi ei. Me nkoa me wɔfa kwata papapa. Me nua baa manso mu Asante Mampɔn Kofi ase na ɔtan coach. Me nua baa ma me mmaa ne ɔbadwafoɔ nyinaa mo ne adwuma ne yɛmfa akonya so ne yɛnkyia yɛahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ nyinaa. Yɛn maame nom, yɛn papa nom ne yɛn bra nom wɔn wɔ amanɔne, yɛn fa akonnwa so ne yɛn kyia wɔn paa. Me nua baa, me, me, kɔnfoɔ, me nfa bere mma kɔnfoɔ ne nnɛ, me nfa mma ne kyena. Yɛn nua ba na na yɛ ne mfomsoɔ, sɛbi, wo wɔ bɛɛma wɔ hɔ a, bɛɛma na yɛ wɔn ho adeɛ na ne bɛɛma ne te. Na sɛ bɛɛma no afɔ wɔ akyi mpo a, wo, ɛyɛ den na wo nso wo nye mo na akɔ akɔ da wɔn ma sɛbi, Ɛma barima baako kɔfa woɔ, na kɔmfoɔ na ɛyeyere wo, anaasɛ kɔmfoɔ na ɛbɛsɔ wo nsa firi no fie de wo kɔɔ ne dɛm sɛ ɔne wo kɔ akɔ akɔda. Ɛnyɛ no hɔ na ade wo ho kɔmaa no. Na afei bɛrima yi ka sɛ akwadaa no nyɛ ne dea. Me ne no yɛ adwene 100%. Sɛ bɛrima no ɔbɛgye akwadaa no atom sɛ ɛyɛ ne ba deɛ a, me nuabaa, ɛyɛ sɛ wɔyɛ DNA. Wɔyɛ DNA na akwadaa no yɛ ne dea a, ɛyɛ right sɛ ɔhwɛ no. Ɛnyɛ ne dea deɛ a, ɛka a wɔabɔ wɔ day one ho up to date nyinaa, wɔsese ma ɔbaa no na wɔntua. Me confirm ne me nni problem na mmom ɔbaa no nhwɛ n'anammɔntuo ne na n'abrabɔ yi. Na yɛwɔ mmaa no bebree binom wɔ hɔ a, ɛ, wɔwɔ kunu nanso ɔbɛfa n'akyi na wakɔ ɛnam sɛ sɛbi mita ma ɔho ɔfa ɔyere ho nti na ɔyɛ ne ɔpɛ. Na akete yɛ ama papa bi. Meda ase ɔfa kwata wo din ne baabi a akasa firi. Mpakyɛw mekasa firi Swedru, mede Lydia. Yɛma Lydia Maame yɛnkɔ. no ɔmfa nyɛ adesuade. Ne mma no a nti no wɔateetee no nti ɔde aba sɛ ɔbɛware bi. Oh. Meda ase eh, Mali. Wo din ne baabi a akasa firi. Hello, good afternoon. Yeah, good afternoon. Mpakyɛw, eh, deɛ meka sɛ me nua bɛrima no sɛ mesrɛ no a, sɛ aba saa na ɔsɛ ɔbaa no abɔ dwaman a, mesrɛ no, ɔnhwɛ nkwadaa no. Na deɛ me nua no keka sɛ ɔse yɛfrɛ no sɛ ɔnkɔ nkɔ DNA no, enti sɛ ɔno ne ba na yɛde saa yɛ no anaa ne nua bi anka ɛbɛyɛ ne dɛ? Bɛrima no nhwɛ nkwadaa no na sɛ ɔbaa no na ɔmpɛ no deɛ ɔnnya ɔba no na ɔnhwɛ nkwadaa no. Me kakra mɛka no no. Meda ase. Wo din ne baabi a akasa firi? Hello, wo din ne baabi a akasa firi? Hello, wo din ne baabi a akasa firi? Mpacho, good afternoon. Yeah, good afternoon. Wo din ne baabi a akasa firi? Mekasa firi Boakwa. Okay, yɛnkɔ. Mako mpacho, um, ɔbaa no, ɛnyɛ ne fault na ɔde afa bɛrima n'akyi o. Sɛ wohwɛ sɛ ɔbaa yi titi a, nti bɛrima no ohu ɔbaa no ohu ne foforɔ na na sei na na ɔte a nti nka n'ani bɛgye ne ho anaa? Sɛ ne ngye ne ho. Wahu, wafa obi ba ayɛ no basaa. Sɛ yɛwɔ ɔbaa bi wɔ hɔ na ɔfa ne kunu akyi, ɔtumi hu sɛ ɔbaa wei deɛ adwaman na sɛ deɛ ɛyɛ no dɛ na wafa ne kunu akyi. Na ɔbaa yi ahokyere na ɛmaa no faa barima no akyi. Enti barima no deɛ ɔkeka no deɛ ɛnyɛ mmara. Sɛ wohwɛ ani yi a, anka ɔmfa w'akyi. Hwɛ ahokyere ne sɛdeɛ wayɛ obi ba basaa ɔte hɔ. I. Meda ase papaapa. Wo din ne baabi a akasa firi? Hello, wo din ne baabi a akasa firi? Pacho, good afternoon. Good afternoon. Wo din ne baabi a akasa firi? Mepacho me kasa firi Tabora. Yo Tabora ma me yɛtie o. Ah mepa deɛ mete aka ne sɛ wohu sɛ bɛrima bi wɔ hɔ a ɔba no no ho yɛ akɔnɔ a ɔbɛka sɛ ɔbɛyɛ no sei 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 fɔɔseɛ no ɔbɛdaadaa nti sɛ nyɛ no bɛ wɔwɔ baako mmienu pɛ na ɔgye ne life ama no nti wohu sɛ obi nyim a akɔm nti na nipa no yɛ dɛ ɛfa bɛrima no nti o pacho deɛ meka wote aseɛ. Mepakyɛw mate waseɛ papaapa medase. Wo din ne baabi a akasa firi? Mepakyɛw mefiri eh, Bolga, me yɛfrɛ me Jacob. Yo, Jake, yɛnkɔ. Eh, na mepakyɛw eh, God ɔntie me yie. Menni no baabiara, mentae no. Na ɔnni kwan sɛ ɔbɛkɔ akɔfa obi ba. na wɔne no awo bɛyɛ se tre four five ɛna wɔanhwehwɛ no, kɔm de ɔbaa no na wakɔfiri n'akyi a na wabɔ pu sɛ ɔmma ngye no bio. Second, nkurɔfoɔ no, ɛno nti na ɛwɔ se sisie ɛda ɛsɛe ɛkɔ no o, mondeale no yie paa, monkyerɛ kɔmfoɔ no anaasɛ yɛfrɛ no sɛn? Kɔmfoɔ, monkyerɛ no yie. Wanyɛ adeɛ. M'asɛm no no. Me medase wɔ se. Abusuafoɔ, wohwɛ abaayewa no asɛ ne nsɛm a ɔkeka no wobɛka sɛ ɔnso awadeɛ. Ɛhɛ, wobɛka sɛ ɔnso awadeɛ. Na wohwɛ nipadua no ankasa mpo a wotumi hu sɛ nipa yi ɔnso awadeɛ. Me nuabaa, awareɛ yɛ ntoboaseɛ o. Ɛmpepere wo ho nkɔ nkɔware seesei yi o. Awareɛ, ne kwan ware paa. Nti ɛwɔ sɛ wotena ase hu sɛ ah, matototo me nneɛma yie. Sɛ meko na sɛ bɛrima no ɔyɛ me biribi sei a, menyɛ biribi saa. Sɛ ɔyɛ sei a, menyɛ sei o. Sɛ ɔyɛ sei a, menyɛ sei. Because wontumi mfa wo ho ntoto bɛrima ho. Deɛ bɛrima bɛyɛ no, wontumi mfa wo ho ntoto no. Sɛ bɛrima atwe mpena, wo nso bɛtwe mpena. Na ɛno no ɛyɛ asɛm bɛn? Sɛ wokɔ ekura na kɔmfoɔ no ne wo wɔsɛ wo pɛ a, ɔwɔ sɛ wonsi pi nka nkyerɛ sɛ bra anaasɛ kɔmfoɔ mempɛ wo. Mempɛ wo, na mewɔ kunu. Ɛyɛ mmoa na mebaa sɛ boa me, manka sɛ wo ne me mmɛda. Na kyerɛ sɛ wo nso woagyaa wo ho ama no, nti nkagyaa na woda na ayɛ sɛ ɔne wo ada. Na ɔne wo ada. Na nti trouble no nyinaa firi wo. Nkɔmmɔ a modi yi koraa deɛ wonte wonte aseɛ mpo. Wonte aseɛ. Wei yɛ nkɔmmɔ a ɛwɔ sɛ nipa wodi. Werɛ yɛ nkɔwɔ. Ɔkɔbu adwaman na sɛ wo kunu akye wo a, pɛ montena fi na monka nyɛ hwɛ adɔfo nyɛ biribiara na ɛwɔ sɛ wo nso afa ma ɛyi TV so o. Nyɛ asɛm biara na ɛwɔ sɛ wo nso afa bra TV so. Ɛyɛ biribiara. Nti mo yɛnhwɛ yɛ life yie. Mo yɛnhwɛ yɛ life yie paa. So woamfa wo kunu no akyi a, anka menyɛ sure sɛ barima yi ɔbɛkasa, ɔbɛka kyerɛ wo sɛ ebia ɔne wo ntena bio. Wofaa n'akyi no, nti ama barima no nso n'adwene aba ne ho sɛ sɛ ɔbaa yi koraa na ɔne no nte koraa mpo no, ɔnyɛ ɔba papa, n'adwene koraa sua. N'adwene mu ɔha, n'adwene sua. Saa na ayi aberanteɛ no ɔbɛka. Ɔbɛ so w'adwene sua. Because ɔbaa a wate sika ayɛ wo ho adeɛ deɛ, deɛ nti na wo sɛ womfa n'akyi? Hwɛ, wo na meka, wontumi mfa wo ho ntoto bɛrima o, deɛ bɛrima bɛyɛ no, wontumi mfa wo ho ntoto no da. Bɛrima bɛtumi afa mmaa bɛyɛ ayi ten koraa no a, wo wontumi nyɛ bi. Wo no wontumi nyɛ. Wobɛtumi ayɛ bi koraa mpo a, wo ti bɛda adi. Ɛna mmarima nso mfrɛ adeɛ te sɛ yɛn mmaa no. Nti yɛkyiw sese yɛ, ɔno w'anim bɛgu ase. Bɛrima deɛ ɔno n'anim gu ase koraa mpo ɔno ɔmo yɛ adɔnkɛ o. Ɔmo no, ɔmo yɛ adɔnkɛ. Aba sei no, ɛ ɛ amanfoɔ nso wɔ nsɛm ahodoɔ a wɔbɛka de afa ho. Wɔn wɔ nsɛm ahodoɔ a wɔbɛka de afa ho. Nti adɔfoɔ a wotie me, hwɛ wo life yie. Ɛnka sɛ bɛrima bi yɛ biribi nti wo nso wodi n'akyi akɔyɛ bi, daabi. Ndi n'akyi nyɛ bi ɛsiane sɛ wo woyɛ ɔbaa wontumi mfa wontumi mfa wo ho ntoto bɛrima. Deɛ bɛrima bɛyɛ no wo wontumi nyɛ bi, sorry. Wo wontumi nyɛ bi. Nti monyɛ mom yɛnyɛ very careful paa. Mede wo bɛsia, story afutu nsɛm wɔ mu paa, fa tu wo ho fo, ne fa hyɛ wo ho nkuran nso. Sɛ amanneɛ bi anaa ɔhaw bi a wokɔ mu biara no, fa kyekye wo werɛ. Me din ara ne Queen Blings, Accra. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.